Akoma FM. Atena Akoma edwo ne betumi ama efiada utie Maa Akos Akoma mu nsem dwumadie so eye boja ye kunubufu yiribufu na obi abuafu a eyese masomdwe ma enu nti okoro ebufu a na okoro buadwo na bibia etumi aye kama eye Akoma 87.9 FM ene eye fiada ene eye boja ye ane eye no adanya nkrompo ase wate wona ye ne wo mo hya adwadaase no enye wo mu nyina na ne fiadai akọ ababeto wo no hwe emfa de wo hoahoa wo ho nye nu nti ena na de akọ abeto obi hya mo kire Akoma FM hospital mpaso asesa na 9 mienu aguru ba bie no na emom no eye adom arakwa odo a nyamede do wo ni adom binti na sabre wote ne awote no nti ade asedame worempem asiedu ene ade matwe de amponya nkrompo na ye fiada Maa Akos awia imagine adwa na kire se mene mabadwafo na na akua koko ena fe Pastor Julius Naba Evangelist Samuel Mensa na Ishmael Haywood ejina yachi na fe so eye Walker nana yawo ene Baluchi wonu so echinchima fidie no social media na wawahunu se bibia ya kama enu nti wo wan me hunu bomodi anebra so na ye ko Facebook say ya wutimi se Maxwell Fiscally last ojina so say hi and na Ima Ford or say good afternoon Maa Akos. Good afternoon Ford. Kwaje Jason, good afternoon to you all. Kwajo ya Joswati. Sansuna amma Jenfi. Wasi no sound. Me pacho mama ma Jenfi sound. No wante. Ena kwabena Kayla wasi hello. Abrantie ejeni buaten. Beme na yetwa prisenya minshira. Me wonu se we dey ato fans of Maa Akos day. Charity Foundation say time aso ena yenua be Akoma FM kwabena obenso ediato fans of Akoma mu nsam wono nso ese time aso kwabena onyankrompo enhyirawo menua babena Jane wono nso ediato happy home kuo no so wase time aso nti mon share mon kwaso na mon share mo amohwe nyina no mon share na Ima Ford on the Australia Free France and Kwame Alex. Good afternoon Kwame. Nadra Amino ejina so Nana Henry Ochere Alizo was today is Friday. One on Sujina so Nana Shama Yanye. Ghana Kumasi was good afternoon to you all Kwankwansa people. You know her grace Efia jina so Arita Bonsi jina so Mariam Akoma FM Sujina so Craven Roger Brown Solomon Kwabenefa Buadu Ebenezer Isaka Amadu Adepa Anji Nkuruma Isaac Yaudonko wono so ena dan na Lucky ono so ejina so enu nti bomodia na wonso ebra so sesia na ebe share meso bomodia na share Facebook ya Akoma 87.9 FM na wa share YouTube Akoma 879 FM na wonso bomodia na wa share ede amaye awia yi share so first story Piwak National Grow Fine Tonic na asoyen asene yenkwe na yemfiti yankoma twetwe no ase enra Akoma FM ene yenua ba ejapomo oba ye no enenka yenua ba ma adomako ono Samson adomako ko obeba na enso osere kwan omo se nyame ya adoma wukuada ena omo betumi ama no bre Samson afre aka kire se wukuada enu nti ye behwa nanim ye da wukuada obapa memo ha yeah na bokode pacho boko asuro ha sai die se wo bi furu a na che se broni ba so se anibra has come eno no kwase broni brofo no na che se anibra ba mpacho ahi wujidi mpacho ya ko ka se Akoma FM obi a na ni abre pa ko na ni abre no on kasa boko se mani abre pa mpacho okay ene na Joyce Nyako yetie me pacho mani abre pa eni se me yamfantini me firi adwuma ko na mitu kwan kokro bi ayefre ho dunkwawo chechewale ena mikohia abrantie bi ayefre no Denis Nyako ena yene ayekeka yedobo mu na eye aware oye me ho ade o hye me kawa nyame adoma ebaba ko abema wanya mfie nson yete wa me fansa yatena se me nka no Akoma 13 years yatena na me hu papa no ye obi a oye kuadwuma ena me nso na me ye galamse eno na me de ko ho wonkwala me so wonkwala nti ye keka bo mu se ye betena ne ya ware na ya ye adwuma na ye nyina ya bo mu de ahwe ye ma
nti meti ase ma oware me na kuadwuma na oye no de me ko na fuo ma me ko hu se owo koko kakra ena baabi kakra so onyina si ho kro ehọ ye fro ba kapa onyina si ho ehọ koko ni nyina me ne no ena bo atadwe nti me ne ekoba ni nyina me ka kire ne se mini she me ma me ba ne me nko Akoma FM Akoma FM asase a ye de ye koko a meye ebunu ne menya kakra daache me de ama mema na meta ka kire ne pa nti me hu na me yagam se bedu me be baka kire me se minjai galam se na yenye kuadwuma nti meti ase me kwa me ne na ekọ yetwa nsu efre no ofe me ne na ekọ yetwa nsu ko batam bia nti ya wo ma na mmiri bi obo mama ne se ne ma me kuma be de ya aba o se owo asase bi eye 8 post o de ma anwonafo bi na omo ye no omo ntimi anye nti opo bi de ama na me se o da meye nti ya kaka ya me ba se asase no me kwa animu ma me fa asase no be di me nchense maje ebunu nti ya wo ni mu na chese nukure ni meje asase no waye me ho ade me ye ne yere nti meje asase no afe no odoma me nkase wa moa me oboa me fi se me so ma boa no ma ne de kakra oye no Akoma FM 87.9 oboa me nti asase meje ya adwumri bi osam ahyase na me ka ho asam no na ne wo fa ba ko ba ka chem se me ye oba nti me no bi na onhwe nti omo ma me do 1 year etoso mienu no me sanya kodo biem na omo kan sa ye no biem no mo hwe ni nyina papa yi oboa me ema ye doi ema ye da kwan wa dansefo bebre e wo ho so omo hu se ye afuo no yakoso a ye afuo ya ekoba sa nya no nko ne adwuma ye te ahweso eye ahweso a ye te a ye chem miensa ye de ba ako na afuo ru ade mienu ni nyina me ye oba ya me di na chi a me ne no ye pa ye ba mu se oni asase asase a yesuso edan nti ye fa adwen se afi we de ye te koku a ye be kwa akopedan nti emu wona me ne ko mi krom adwuma ko na ye be ko bia me ko rent dan ma ye dem Akoma FM ba san ko pese onko pe one room wo mi krom e ma me na me ka chen se no wo firi ha so na me ne wote wo ni dan wa nti yensi wo ebi wo wukrom na se yesi wi a na wakopa dan kora ba ko bi ama me nti oti asem ye kotua asase ne ka kokosi ye ranya akon se wokosi kokopa wa anu bi wo mi krom ama me na me a me pre me ho se ono ye be ma oni bi wo ni krom nti o ma yensi ye krom ono ni krom de no na owi a wakopa ba ko bi ama me na ye nyina ye ti ase sa nti ye kotua ya asase ne ka ma ye kotua cement ka ye kotua ahwea ka nyina me ne no na ko dunkwa sa tam na odo no wo mpa ya ni an ye kotua ka ewo dunkwa na ada said ye wusi kandi no kwa no do ni wo na wo mpa na ye do ye wo mpa nya asam kotwa na achepa enti de ye beka bia otiase me so ka me tiase enti ada ye de ahwea ne ade bempo na okwa afum me no wa ye store kakra bia ama me enti me so mpo ne ye de besi ya me huru track ma ye de kogu land no so ye gugu so na nkwala na e won me ma ne mpanifo me nyi no me Jesus enti sa ye adwuma mpoti mu sa me ma no ena boa ye te kokogu ase a me ne me mai ne ye bekwa akosesa edan yisie me ne one me mai bi omkotwa blog kra wo ofena no fisa ye ni sika ba ma no no nya aso no omo boa me de omo kware me de omo kwale no omo ankoye ne so aso omo anye basabasa osmo omo buo no da nti bi osmo omo ko ena ewo mu a ye de pagya dan be ye me fan say 2 rooms hall kakra ya ho de beso ya boso isi wosisi America say nti ye guso abrabo ya Akoma FM wo homri bia na okra me sanje se me kokko ne ya ma me fan say yetimi ayem be ye wo de me fan be 5 posts ya ye nti de asase na akada no nsuo wo ho nti ne ye nye nti ye guso ye mentamente na ye tete su bia ena dakoro okra me se ni nua pani wo ashaman na ni nua ne se o me ye frames bi ema no nti okoye ni nua ne frames oba na o de beto manim se
ɛhɔ no adwuma wɔ hɔ nti afi we yɛte kokoo wie a yɛbɛkɔ ahyɛama yakɔtena hɔ na yakɔto abrabɔ no so nti ɛne na mamento nkra ahyɛama fo sɛm wɔ hɔ a ɛnɛ kesi baako na apie mu wɔ ha sei no nti ahyɛama fo mesrɛ mo wobɛtumi ahwe no wɔ papa bi tv wobɛtumi ahwe no ɛwɔ hɔ ɛna Kings TV wobɛtumi ahwe wɔ hɔ ɛnkrɛfo no ɛna afei nso Star TV no Odo TV ne nyinaa ɛwɔ Multi TV no so wobɛtumi ahwe no ɛwɔ hɔ na onso wakyerɛ wadwen yɛnkɔe enti ɔkaa no mete aseɛ saa afi no yɛte kokoo wie no Maako yɛde yɛ mattress yɛ nneɛma yɛ haidan ɔno ne ma mienu me so me di nka akɔ ha da ma me ma mpanifo no wɔ ka so amanfrom nti nketewa no ka ho yɛ so a yɛ ho nyinaa yɛ baayɛ na yɛ bɛba no yɛ ni sika yɛ haidan nti na mfansa ne sister baako asi dan kɛseɛ ɛyɛ Akoma 87.9 nti emu na ɔma yɛkɔyɛ ne yie nti na mefiri ka so a na makɔyɛ hɔ yie saa na dan yi tɔ mu na yɛfa yɛ nneɛma no yɛbɛtena mu yɛbɛtena dan yi ma ɔyɛ carpenter ni yɛba mpo na n'adwuma sɛm nkɔ so nti odi mani mam kɔpɛ ɛbosia 20 million na mede tɔn mpaboa wɔ ahyɛaman na kyerɛ sɛ yɛde boɔboa yɛ ho fofo anto ata America kredu ya me kun de to manim sɛ na adwuma nkɔ so nti ɛwɔ ahyɛaman Akoma FM na adwuma nkɔ so nti ɔpɛ sɛ ɔno ɔnkɔ back na ɔnkɔ dodɔ yɛ kokoo dunkwaw kyekyewerɛ na ɔnkɔ dodɔ yɛ kokoo ne adeɛ no ho yɛ kokoo no so asɛm na werɛ femira yɛ firi hɔ no memedie no yɛ pɛmfante ne boy bi ɔno tim ma yɛ de afuo no ɛhyɛ ne nsa ɛna ɔkɔɔ yɛ nti ɔkɔ nam sɛ ada me kunu ne ho na sɛ yaba bata na se bi anye yanka wo sa won kan kyerɛ me sɛ ne adwais yɛn nyinaa yɛnkɔ yɛ kyie na wo ka kyerɛ me sɛ wo di nka na wakɔ wo kɔ no wayi wo ma wom ɛde wo mokɔ ɛgya meme ne wo deɛ no ama aka meme deɛ ho na ha deɛ me dɛ na matana ha ɔso wɔn deɛ wo kɔ na kan ya ntiase anye adwuma na ɔno ɔne ne ma ɛkɔɔyɛ nti ɔmo kɔɔyɛ na hɔ na metia afi etwom be 5 months na mente me kunu nka on frame ofre me nchen ko dunkwa no on frame ntoko yenkon awale de san ye mo wo ho ntokwa nkatan but okra me a okọ no na boni bia ni mo okra me wanwane okra eburu buso me num kra na me kunu frame nti time a na me nya de frɛ no nsa me kwa chima na nkra brabo nkola ibe ko toilet ye be yesei nti na tama me nya de frɛ no yɛ ahomache nti abo bi ahomache na bi a me kondo me kunu na me frɛ no me yɛ di ɔdɔ nkɔmɔ a me frɛ no pɛ na wa shout to me just wo frɛ na ma do ɔdɔ nkɔmɔ me pɛ me bisa na asam kra mfa awale no ho a on cancer papa bia ɛmfa nkyerɛ me nti afa na me mabusuafo nti na afa na asam no na ɛtete na me frɛ wo fa ofosu na mbo na ma sɛ wo fa me kunu abegya yɛ nkran ɔkɔ na mummisa no de nti a wo jamen kran me wo fa frɛ no odidi natam na me wo fa frɛ me na o ka kyem sɛ wo kun omu ade akora Mr. Nyako wo betu ya yesa wo ni di natam okay Mr. Nyako wo ni di natam o frɛ me na mo fa frɛ me na o ka kyem sɛ ma se afɔkofɔkom na onim sɛ na se omu ade sa na me so wo fa kyɛ me nti adidi mo am se ye ma ne time ye ma ne mere ye ma ne me la betwa mu 1 year na me nte ne nka nti ne papa be wui na yebo mama ne yese mase awu nti wa no ankasa mpo wa mama ne mete na atesam na me frɛ no na me se na yese wo papa awu na ɔse an na mbisa ansa na ye ne tambe na ɔkae nti ewo ma ye twentwa yie no so a da kom hɔ no ɔno ne bra na ɔwa ahyama no na yere na gyesa meme kora ɔno ye pani wa awale no mu na me di hɔ na ɔfrɛ me sɛ guys ya bɛse ye yie Akoma 87.9 ɔmo ye no so ɔmo de hyena baako ɛna ska tansi de abɛse ye yie ɛyɛ teacher penkra ne nsenom nti ya abra na me si yo na me call ne nkyɛn nti me call na ɔse sese ye bɛyɛ den na me si okay awale na last ye yi me mu sameti mu o minim nti minim nti me fra me wo fa mo na ma bo mo amane na me fra me wo fa bo ma na me wo fa ka kyem se fra wo kunu na bisa ne se eye na ebe se me no oyawe ma ko me fra me kunu se eye na ebe se me no onyawe na me se
adenti na wonya awe wo a wungu ma wale na wo de mebesi wo papa so awu na ya besi me yo papa busuafo e omo ana ko mi krom kwaje ma wale nti omo abesi me ye nti de nti na wonya awe na me bo omo fa ma na no se Joyce wo kunu wale wo ha no eye bibi ebesi ye krom bi oba nti aye no ye beko na tam du ye na ye bobo aye ho me ko me frɛ me kron ka chense wura me ba aye ni bi na me ba abehye efia ho oka kire me se nkwala ne dan no wo ho nti sa me ba na me ba abehye a nkwala ne dan wo ho na me se what e di asam ba edru ba afenu a enke bi a wukunu afewo wukunu afewo na me kwa yie no na wo kwa yie na be Akoma FM me frɛ no se nkwala ne dan no wo ho na me se na wo no so wo kwa afuom na me ka te call no nti de way your can na minim de way na Akoma tinti man ko so yefia ho na me mabusuafo ko so ma me kuma frɛ na breja ho kuro no so na me frɛ no na opɛ dan ma me na me ko so ye ho nti me ko yawada me ko yawada no yakoye yade wo ne fie na me te ho me ko boa me kuma afo me ko ye bibia efiada me ye bibia enti edu ta ma yesie papa no abusuafo no be frɛ me se me mesie mase na me ko ho na me ka kire o mo se be ma na awale na atwa mo wan ye ni Akoma FM me da na mesie mase na mo se Joyce ye de ye nim sa nya akwa ja aware sie wase na me sie mase 3 million ono empo mo frɛ no na ono ama me 1 million na me so na me disie ne papa nti memenda na yesie no na Sunday na ye be kɔ na ase asɔle no na mo fa mo ka kyerɛ ono na busuafo sɛ ye won senka ye ne ye kɔhia anopa ye kɔ na ye de asɛm hyehyɛ so na omo bisa sa adenti na ɔde mabesi nka wagya ama wale ana ɔso wonja ama wale ye na me se o ebi onim sɛ ɔka sɛ wagya ama wale a me ye mfante ne ye be ka sɛ onsum me enti na ɔmpɛ sɛ ɔbɛka sɛ wagya ama wale Akoma FM me ama begu ma wale ena ye de bobo so sa na omo bi se japade ayaye ena ye kofa adan na baaye na me kan kokoo na me ka ho asem nti ye kan na mpanifo ka che ne se one me wo ba nti so onwale me bie mpo a me masase na obo a me no onfa ma me because of eba wo yentem oso ono na ho odin a ode aboa me ma me de aye afuo no onfa ma me mfa nhwe me ma wo bra onwu ye otiase ena mpanifo no yesa ene na sa wo ne becha de ene ne ye becha wo de no na ya che ono so ne de no nti ase anya adwuma ya kaka anya mekosi se Akoma ya nsole asam no so ne ye sore ye nti ye ba ye no maako ya na mafafo na mafrɛ no branya ko nim se me ni wo bia ma me so yale wa beda me so solo nti me chafa wo me fa ma me me ka ɔse efo ne de ɔmfa ma me ne ɔde ba ma me a no wawu da adaka mu se ɔde efo ne ba ma me a na gye se wawu enti de ye nyina me ne no ye no wo chafa me sanka wo sa me ne maame no enkoche na me fa me chafa oso wo nye na me fra na me ka chen so okay wo de wa ho odin a wo de aboa me no wo de ona maame ne nche na me chafa nse Paul ba ko Paul mi no me no mi no so twabi na from so Joyce bi a wo de ba eno so me kan o say enia me ankasa me mra kuro no so na me ne ono ya mmɔ ho ka ne ya nyina ye nche na me se papa wo ye sisifo o pesa wo mbo me na wo ntua me sun me nye nti enia me de wo ba fa mpanifo mra kwan so o se na mfa mra kwan so obesere me ena me so me ta hwa mo pa me hwa mo ayidie ma mo ba bia me da mo sa ena me se me de baba me de bada mo na ebra busuafo frɛ Mr. Nyako no na ɔse wonyawo ebra wo free he kɔ wase aye no wo kɔ ye na Mr. Nyako nko anete anana Akoma FM enete me kɔ ye no dan ya me ne tim no na ɔne oba na tim Emma ono ankasa de wan fo ba no anchia me ba me nkuma afo ni bi na kire me se oba ya me kunu ene niti na me so ye oba me se oba no hwe ono so me ne nyina na esebu na onyem kura me hu no okwan na oba ne onyem nti ye kwaka asam na kura me kan no ho ena ono ka kire ne papa mo ne se ombisa no ho asam na o se oba ne de mimi ni ho nti na okwafa no na omo ka kire nse wa anya ne yie na se wo yire ni wano akɔfo oba ya wonim sa wo yire ba yie de nti no wa ama wo yire no we ge no wan firi wo ana ye de sɔle asam nti me po ma mi sa ge ne hwe but wo no afio sesanya ukunu eja ho wa shaman koye wo frɛ na himrachi no na di wodon kɔmɔ kra na kyɛ sɛ enka wo ho asisi wo so no nyina no wo de
wan fa wo kuna chi ankofa be ma ankofa be ma anya hwebisa mete wo se me wo kunu ye mmelam no mfantefo ye mmelam no me wo kunu nya ma wale ye nti mete wo a me twa me ka me ne ne kwen kra kan ne nyina kire no o megu ma wale o mpese obeba begu ma wale nti aware na ngu awale ne ye ngu mfa nsa nkoi me mfa nsa no nkoi we de obi se was otrofo no na dance ni wo abrochire we de ya dance ni no ma me akoso what me say the faso he ya enti we membre Mr. Jacob me ha na bebe na bra we dem kakra bi mame aha twa kwanya na bra na kasa good ya me shop Mr. Jacob obey wayere ana wayere dada pacho oya me yere dada wayere dada pacho an waja na wade pacho an amamre kwan so pacho an oh good okay ya baba ho na obey kan sembebre wose won fomo waka ne de Mr. Nyako ne nsem wo kan ye nyina no woyi ano san pacho mdase pacho menini obey nyina na ewo dunkwa chechire ho to me ye ne ho ade ewo ni kurum afi bi beduru ye ema yegu awale no ewo ne papa animu ewo chechire ho yegu awale na chiri no ba busum ba ba kwa na mienu ena ye mienu ye sa pa ye hunti ye sa tena ase na ye hye se ye empena enya wale ye bium eti emprenum na titimu na me bla flame wo asama se me me da djuma bi ma no timi ko ya djuma ne ba ye no na me ka che so se da dunkwa che chiro ha djuma ni ha no me ko asama no adjuma ho tim pese me kokoye adjuma wo ho na so wani o no so beko tie nyina ye ahoboa na ye boa ye ho na ye ko asama ho timi kodi besa afe baako ti afe baako na me hwe asama blabo na emwa me Akoma FM na kwa che so me die ahadjuma no enkoyi ntimesa akọ dunkwa eno ka chepso on de wa bedru enkran de wa watwam wo mankasim wa bedru enkran de on san ensan emetwam wo mankasim ensan medu nkwa ene ko pacho o kasa mankasa ye dru ba bia wa so o we dru ba bia ne won ti ase but se yo se kasa ma ni wie ma ni wie na fe me pacho o se watwam wo mankasim wa ko enkran de on san twam medu nkwa ene ko besi wo mankasim no wa nante ko ni krom adwuma ko no de on san emabiem na me de me yeso meba ti me ba be ye adwuma me ya krakra nti o ma na no ofa frame so se no ofa se ma ye no me ye no ofa ne frame se me ne no ofa se no awale sem no na se tem no me mla na nsem bi obi ayenka na me so sisia de miniska na se no papa so be 2 months so she fridge na pa ne ofa ne fo so me se me mo di ambra me ba me fa me nkofo mienu bi nka homla na so miniska sisia me de be fa ka be banti onya botre na of so be say tambe na meba na ye memu na so menya ska dia gise November mu na menya ska faka na no fa say adentina me kasa sa na memu no say memu na kasa November mu na menya ska dia memu no na so onya sa November mu na me ye kokoku ani November mu na menya ska me de faka me fa nkofo beba enti ho ni twam ti idum papa yie no omu ba ayie no ti Saturday Sunday na pa na omu frem say omu ne me wo ensem kan ye je kwotna asena ye kan asem no na no fa ni busam ombusam se sisia no fa ase no medna kwotna enkran me so betna dunkwa sisia na setenem no me jana na se me ye ne dai na mso o me de ye nyina de ko ye na me ho abrabo ne nye na me de masan ba beto de o se onsan e mabiem e na on de ote ho endi so obeba de a me de mini problem ndi guso ye ke kansem na no fa no ko fa ye fu bia ye bia ye ho asem e ba ye but o kasa ro dikan ka se baka pa na se ye na sa se so ni madua koku pa cha o ni minua koku wo me masa ase so mo masa ase so wo wasa ase so me masa ase so o ni minua koku anasa busia sa ase so ye ni ye busua sa ase so o ni minua koku oba na madua koku a oba na madua koku a mete so dada ne ma me nua no nyina akomkura ko bom ye ko sa koku no dada ana me ware no na wadua madua koku e wo baka pa sa ase na wo kan nipa wo sa ase so sisi a omunim e wadazefo nyina ho meni no afuo ho ena o kasa no kan se waje asase a waye kuku ena me maboa no e ba ente sa Mrs. Tasase na o se opobi ma waye enti me hwe obi fama no ena ono ka so anyi sa ne beja ye mienu ya nyina yenye na ye je ne e cha on so benya bi na mse jo ani ye ji asase no ye ka asase no wasem no enipa enan atimbe enipa bebre ti asase no so a ye kan mu nsem a mu hihye nyina ye menini bi no da ji afu no a ye enti sa afu no a wo ka se ye ona kwaji mpasho nyo na kwaji afu no a afu no hihye wo ho a nyina ye okay
nti mo asase ne de na wo sister wo bi pacho an na oso wo po obi ama o madoso ado de kuku no mache na mo gye Pacho enyi an. wo ban kwa ne ye emi ni eje woni ne na gye ye pacho an na mo asase no nso enye oni na ye sefo no Pacho sa- o ware no aye oba du ngwa me de kuku na wi da na wo nti wone wo ankwa ye kokoo ni mu adwuma da o se yati kuku dia ye kwase dia o ni okobi andi yati mati kuku no akobo me yakwase sa ne yabo andi nti o ye mu adwuma pacho an na wo sister de no nso woni no na ye edua ye ndem ni edua ye aha enti wo sister de no ono ne chafe wo mu ne de ye ye ni me sister ni chefu no mienu a ye se ye chefu no ensu mienu se ye ni me sister che asase no mu wi a half na ye mienu de ye mienu so sa che sa de ye mienu mu be sa che pacho an okay na mo second awade yi mogu no pacho awale ndie ni ofa ba chechiro ni ofa begu awale no obegu ne breban tamu am pewu na ye ne kosida ni ofa begu awale no ekwan ba so no ofa so gu no ye ti wa ye kasem no e na ofa ni se ohwe madwunu a mimi sisi ni ofa ase no enti wagu awale no enti wo mu nsole nko no mu sole ko ye na mo ware no sa na o mo ka se ye ba forgive me ofa better ho me se me hwe wa adwene mu a awade no wagu ne dada enti megu no me pa cho sa na mo de ma no ware ye o se second one day I am print o se obi atimi ko ne ba bi because first one me no one dey egu no second one day I am plan ye atwe oba okay enti ma ye hwe first aware no mo ware nya mfie sai ye wali nya be 4 years ade enti na mugu first aware no problem be na ba ye problem ba nya nse mininya kasaka kakra na me bo say de ya tie na wie o tie dru questions me pa cho no de obetimi Asa wo bi sana assembly. eno na make na ye dru ba bi a wa boni nkuro na wie wa bo de awia kan se misa tin se misa na de wo ka bibi na wo ntiase a wotumi bem Akoma bibi no FM. ntiase a ono nso tumi bem Me pa cho wa yo. boni nkuro awie Me pa cho yo. enti na me bisa se first awade no ade na si ya mugu no pasho ye si nya se na ye kasem anape bi na ase ye fu akra na me bo no ba 87.9. me bo na sole ko dum so bia o ko ni fie obo ne ba ko pacho an eno no obo ne hene me bo na sum obo na so pacho an ba ko pacho an Ma ko enya nokure. Enya nokure. me bo na sum ba Pesa ko me nkyerɛ first awale no mu kakrant ma bisa me question. kyerɛ mu First awale na ɔkasa yegu ye no. So ɔkasa me na atena 4 years na ɔboa. Enya nokure. Ya tena kyɛ bro be 7 years. first awale no Nti a ɔde ma kɔ me kɔ ma kɔ ye me ho ade aye bibia. Na ɔyɛ nipa bi a ɔpɛ ma pa me kunu no nte sei. Me yi ne picture kyerɛ wɔ bra me wale na. Enya yize. What it in why say what ma begum sunti na me see Ma ko tie. no ho adwendwene Ma ko what tie. it ade mi Ɛna yɛte wɔ na the way ya me ne me kunu ete no. Kakra endo 2 years ma akɔfa ɔba wɔ yi. Kakra endo 2 years ma akɔfa ɔba wɔ me wale me kunu bɛ 4-5 years na me nya manko ampena for bɛ 7. Metimi abobo ɔmo din. bubo amudi Nti me ne no ntɔkwa. bubo amudi ansa ne ato aso se wo ha nti uba na bisa ne se so ubo bi di na nya me mpran no so betimi na akɔkɔ Okay, nti wo dia ma ko, wo dia me ba, wo dia yɛmfa ma ne din to na ade. ubo bi nya ko nya sho Ase se wa yi ma fi kro bɛ for ubo bi di na no kwa me ma bo ko na court Marco. na wo So what? so na ya no kra so na bi ko obatum sam no ba biti na wo pema Enti Marco dia tia ne se. na wo pema mpema etu wo ne time no wo fa ba bia wo na chi wo fa bia ba bia wo na chi o congratulate ma fa bi dabi Abraham na mo wade no a wade na yegu no me pa cho wan fa mpra wo na chi enu nso so twa ntron so Wan fa fi abronya wo machi. February Wan fa fi abronya wo machi ma me ne na nkɔko anfa me ka wa nkɔma no. Ema anya wa mo me dua me ya nkɔda ne wa ahemfi ana. Ɛda jamra mo ankɔtena ho ana. Wan fa wo de ba akompo wo de yankan no kra ba ne yankan. Wan fa fi abronya wo machi. minimum no mi je nya ko un me fi abronya Wan fa mama wo machi. wo kwa so de ben me commented this wo kwa methodist enti ade bi o ho a ye ni mo betimi atwantro ba nyame ye ni mo timi twantro afi abronya wuni mo no me mfa mpran me mfa afi abronya wuni mo na wuni mo no o minimum say ekuro ketu ntimi na ya de na ayire ne kokko ye ono na nam kokko ne ntoko obato say me ne to kere kokko ho woni ne to keke Akoma e FM. dey time madam for me ne ya adwuma ne nyina yete bench so ho obato say me te ho
oba to se me mpran no o sate se on ne kun ani oba wa adwene nye ukoto se okunu no obi to me kunu obi te wo pa na me nene ko Maa Akos saka fra madwenye Maa Akos saka fra madwenye enti awale first na ye jaaye no na masam se ya na masam se ya enti se me kunu kofa empna na mi hu mi sa ni data bi ahomache bi abefo wo krokre manya no se branya kwa de pa na menya ma wo biemu a wo timi fa machi kofa empna na ye ntokwa obefa nsu abom dua sesi ya enti ne maame de akuawi Maa Akos tie me ne maame me ka akochisam me ka akochisam me Joyce me ka akochisam me ka akochisam enti ne maame be de akuawi anti akuawi ne kunu de tiame afia oda ne dua enti se obo me dua saa na makobo mase no amane enti se mkobo mase na amane bia na ne kunu tiame no afre yen no wato snap na wada ne dua no ekoso ma yeda ne dua mprenu se dua no yeda ne mprenu enti ewo mu a na okofo oba na mete na mebisa no eye ahomache enti me ne me kunu kasa so a na ewo se ommo me onne me mpa no so kekere no so me kon omia me kon wodi agwa me kun enti me kunu enti lucky ne se ne wafa bede wafa kofi kafra wawu mananse ya ye na yie ono na obefra no mo akwafo mo so obeje bibi no obo opunu no enti obo opunu no na ma me kunu ejaye me nti ade achen o kumi nti ade achen ya no na me yes me de be call police station fi sa wo bo me ba taka kakra di adanse wo bo me ankwala yi su me de be call police station na no mo police fo no na me yan kran do kon ton awia nti na me sopra mo aduane nti mpo na me nya ma dwen sanka me de ne be call akwache na tum nti me kobo azonto amane se me kunu me ne nya asam a wa mo me dua na wa bo me nti shadia me kwon aye no mo se me nko hospital nti oso okwa na otwetwe ne se na okata nse oyiya no wo police station nti okwa ya no na Maa Akos oba na me twetwe me se awia no me se na me sopra omo me se na me yan krandoko no nti ya dia me sopra omo krandoko nti me ne omo ye free nti be many bi so ton na wia na anopa me ton na wia na me ne police for me na me sopra omo doko no nti me ne omo ye free e bia sada no da broso nti Maa Akos dia me kira ni say me ton krandoko no hospital one police for no me sopra omo dokona wia nti me ne omo ye free nti obo me na eka me kon no na me kobo azonto amane nti me kobo na amane no ma me kire ne fie na me ne nyina akọ ho ye kwa na otwetwe ne sen anopa no me ka ho me kon na ye kọ ho nti ye kwa na otwetwe ne sen na azonto no ka tense ohia no wo police station nti ye akọ no na me ko me fie me na me ti me fie nti na me didi wia na chesa makoda me kunu ho nti me ko fie no na okọ na me ma ho na omo de ne tun mu nti yo na ne papa be frɛ me sɛ opa me chɔ de asie bia na yanko yi asam no nti mi ankasa me gina mpo da me di me sika me sa akɔkɔ ma ne pe sa ne papa ti ne papa wo sika obata du kwanya sika da obata du kwanya sika da aka du kwa mi tua wo wa sika aka mi ja ya na all kan me ya to ba ma wo tuwa na sa woni wo ya adwuma na sɛ wo ya du kwa ba fo ne nchew That one for the show. We are very Papa, wait 1.21 million car, Benny Pabamiansa up to now. I can't tell you. I can't tell you. Me bag of much. What but the push a bag of for no. Abasama baby, I won't have a show. Can I tell what Johnny Freedom got last time? And you know, Mr. Yaku Trimod. My badge was here. And I'm the one what the mother has a medicine was here. So, who was coming to the when you no, it's bank is a cat, Bossian or Quaji and Oboa money. Oh, the Kohad Naman, Malcas, one with Johnny flew a cotton castle. My father, diamond, Mawacas, then your man, they've never been me come. Nene man in your man, they've never man. My old man in your net, Mimi Mano, there be.
Hey, kodenya ko. No muti machiri ba me machiri ba. Ente wo man na nya me ne wo mo na te. Babra ne tumesi nya me ne wo mo na te. Pan wo mu. O si on ne ba ne ma wo nsimi ba ne. Babra ne tumesi wo man nya me na me me hu abrante wo yo. Na ne ba ko so tumesi na me no nya 2 years. Me na le o si ne ma ne ma ne ma. 3 years me ja me ma ne ma. Me ba ke to ne ya le. Ko da na chi. Me na de ko hospital wo dum pa no aka ne ba nkuntu onya da de enfa me ba ne ko hospital. Na se so on pa wo man na. Ndio o so me ma me de ba ko secondary school na wie Mako enti me ba ye nyina ho ye beba ho enkura ne de ni nyina ma dwoto ha sei enti no awadija ye enti awalija ya no me bono to fa ofi police station ba ye no na so won wale me biem ena me maame ni kuna na wale no kuro no so no ho no ye no wade man enya ono na ya me ho ade ma Mako meti me de me wafa na mo o mutena ase de meti na ma o ya me ho ade wo me kuro mpa ne fi ya ko tita fra bo enti obi enya ono na ya me ho ade enti wo kwa ye ho ade hwan na o wo kwa ye obai ho ade hwan na o on na busia fa me busia ono na busia fo ne maame wo ho ne maame kuna ye na paro de ye na pa no wo ho ne wo fa ma wo ni kuro ni nuanu mu nyina so wo ho bi na akwaye wo mo papa no DJ sa no pedo kasa ni mami kuna enya no kuro na ono DJ sa no papa o gidi trisika ono na pa wasi fosu wa ngobona mane enti yankwan enti eba se oba ye no so wonwale me biem no na okobo sa my step father no amane e na my step father no ka kire ne se me busuafo no wo me pese me yehunu se awade no omo gu no amamra kwan so ana ma no meja awano meja awano nti ya kwatena ase no na Mr. Father and yes on family komi krom no o say ene nka obetete mmawu nti du mi bi na papa no ka kire ne so ne o megu awale ne ma no na ye call papa no ho ne ye kwatena ase ye bibia nti ewie no no anabusuafo ka ase so wonwale mbiem no on family komi krom a on summe papa we se we summe 15 million o mo ka bre na o mo se ne on fa ma me no mo nyina so se we ja ma wale papa we na small kan so ne mete na o ma me 1000 de ye adwuma sika na hye nti wate afiri mu na ka 5 million na o mo so on fa 5 million na ma me o share da wan kieska na ne ye mienu ye san hye sumase ne ye kaka ya ware ene kodru me ye Pentecost ni nti me Pentecost fo mpene awalija ye no so ena me president elder bi sei omo ne no na maami am no omo ko Pentecost ni abehia ye na omo sa ka ye bo omo sei awalefo nti ye tena asempo be 2 years ansa na o san de me abankran me ba enti wo de sabre no awade na egu first one no wo de be ma ne sa ko ma no ya mfansa ma se akwatena mfantefo mu kuma wade ye se mfantefo ye gu ya ware ye se baby a chechera abo na ho ne gya no baby okogu ma wale no onfa ne hena ene na wale gya ye se ne charge a ma ya obo me no onfa nkoma mabusua panyi ni onfa nkoma mabusua ni bi anim ne nsa okay na ye nwa wade ne dia di ntina so onfansa ma na so onfansa bi ntina wama won pata de say ya kwatena ase no ene ono pani fo na me papa no ene so wan wale me biem ai se sum yesu wa ya awade mu ya yesu enti ma ko bi san say esum sika no de ma me sika no de ma me me man 1000 sipato me man 1000 cities say week na sika me disika ma so fa ne manana case isi ya igwa wale na mto say sika na de ma no onya fa nya adwuma tu fa ma de e ma me eno so fa ma na so fa ma sika bi nje sika ti omu ti film enti fa mu no fa mu nyina ne fa mu a o mo tete aji tu enya no kweta week ni mu a enya sa week ni mu a sa week ati omu ji tu mu omu ji tu mu se ne sa ta le mo wa le ko ska bi nche ska enti o fa sa ska ne what no ma 1000 sa me fa nya no fa nya adwuma ye da wale a wo se ma e bi no fa nya adwuma na ska do ho me fa nya adwuma ni ye sika na me di aton singlet ne bo obua mame anya no kura oba chichirua no anya no kura ane ma dia okaso ntom bia be 100 beto dia okanyira obua nyako mame se o me kenya ko asa wale no nko ko je di ni nyina so ma edin so obitwi so di bia to no 7.9 edin so obitwi entinya wo ware no do di to no da bi na wo ko wane ni din de sai me hu no se friend just nyaku near friend wo near friend just nyaku na nyaku wo mabusia Mako me ja ho de ofie ja nko akwa to kwa de adara me din be ka udin ho ana se wo ware no amabra kwa so ware no
Enye kwoto enye ayi villa egu yetiri so every more emeka studio enya nam decide ni ma no na se wa ware ni to din so ni din so me se nya nam de ma no me hu nya sa no so ni din obukun no ni din wo nti ene no ama na yin ni din no na wan fa wo de aso so ama Akoma wa jo FM ni din sa me su din ano no nti wo de na ade ama no nya nam de ma no enti na tsa wo mpani fra asase no na nya sa me na me Babusiam nyaako ni mo 87.9. Babusiam nyaako me bia ni se ni nya ko ni na Mr. Nyaako placement minim na pabusiam di madam hu and wo sign them yade wo papa busuam na wo di papa de atante me send them the Joyce Atta ote wonim da wonim da send you the Joyce Atta minim enti wodi no wi ai me hu ni dia e wa ID card so no ene Joyce Nyaako enti wodi na ne so enti so be yo so nyo fa o se sia ya wa ya gunda de ntiminya me yire no enti Mr. Atta awade no mu anwu ne yie amamre kwai so enye sa na mugu awade sati o pacho wo ba de nsaba se momo de no wo na de nsaba kwa na be man na de nsaba ba mi bi sa man na de nsaba okay wa fan sa ma so tete me na za me se me wale bi ma na me meti me de nsa ba no na se bi ja awade nti wo de nsa ne ko ai me de nsa ko wo de ko ma hwan teacher krabo waje pacho ai oje waje nsa no anya no kra ma ko nya nsa sam ne yakoka no ho wanye nsa no me ya me yesa sa mpanifo me nsa ne nyina wu nani ai Mr. Nyaako yenka no kra wo so ye Methodist pacho ai kra Methodist yenka no kra wo de nsa ne ko ma abusuam wo mo je igwa pacho tio sab ai ye free police station ho no Akoma police ni ba se na 6 o'clock me dem ko about 2 o'clock and ye beli me ye ba na de che mpa che papa se me nwale oba ne biom and ye kosi a se de entia se wa che ma tum me nwale de bi oba me no akata kasa ma bo asum ba ko a o na ko police station aba wo ya dan wo bo na sum ba ko wo bo na sum ba ko asotro ba ko da hospital asotro ba ko cha asotro me ni nua ba me ntra ho ya chimi tuma ana passes Mr. Nyaako ye baba ba bi o chi wutum bad me say asotro ba ko bi cha asotro Akoma FM wo so bitimi bu obi sotro enya hwe obi timi bu obi sotro ne nani adamoja eye de ahin bia ma mo na sotro ka bia yi be ono police for ne ye one ana mo police ni ba chim o ba chim dumi ko tum omni mutum ka police for mo mun to biane ma me dem fra pa ahmati se so kura 2 o'clock wote so ka che police for no busa sa me bua me ma ko busa sa me bua me Joyce busa sa me sa me ka bua obi bre me duane di busa sa obi bre me duane di Mr. Nyaako wo ba yi sinka wu ku no enti na okọ report ye no ne kwa me amia ne kon me sister nya ne wo fa kofia na ka mi ku na ka enya ne wo fa anka bia na dwo no anka bia anka meja me ma wo fi say onu akata na ntokwa de way akofa maya me ka ntokwa ne te no ade bete na mawuda ne fia sa me medanya ma ha me magum nti ade te no be bebi sana oni me de ayi me wu ye asaba o kan nya o fa sa ma na ba ba ko pem no o pe kwan sa aba na kono so asi ade na asi kwan oh sa kwan na si ade why na asi kwan ade na kire sa nya akoma pem wa asese amitiwe na wo sha wan kasa wo tiwe ya ade pa na kire sa ma pem o ha fa sa wayi wanu afi me so a papa nka metimi awari a mempem ya meko me ba ko o cha sa ma no wa na do ma wali afi sa ya mla se to bi mu sa me ne ba ma tia ya ba kasa me wo kuno wu ma wari o cha sa ma no ne ba ma na tintimi ma ko ma ne tia ba ma kwa me ne se ena me ne nua mo so na te wo me ne nua yire mo na on tete we afo bebe kwata mo nyina ho ma mo ntia ne ba ma kwa me ne te Mr. Seven just akom no chire mu utum na no achire se me na sa ma timi chire ba ma se sa me ne ba ma na te but wo wuni ho wuni one day so say Joyce ku ne de kwa me ana akwadwo why na make information 87.9. o go be friend bo ma ni so go ye no wo na tell say wo kwa no di ni jai oh se be so te ka sa nya na yire ne me bat na yire ne me wo de meja enti sa me ne ba ma na ngwa na te say eye me ku o ba na te ba wo ba no wo yiri jija me ni ago so ma me ba na me kwa te de me jija me prince ade ya da ma me ya ni doctor de me kwa enti ano na kwa ka to say eye me yele ana se sia me te anya ye kwa mba je enti de ma pem me no ja wa what the matter trasa was what jama wale mpanka aboa me papa sa me no ba hoi me go to so for why wedding pay what the cam why me not to the car family na trasa eya me mpron eya me kunu oh so for na de
ka fa wo no obi abona ma ne so wo mpra eno na me kata minim ene meba aya ana sama se pali na de ne ka afa me wa hu na ti ka mo tra wa sa ma hwe de se wo sa pra be kura be dey oh de ntia me de oba ne se meba wo de meba ye beba de ntia ye beba de ntia ayi 3p nya wa wale ti namba ayo 3p garlic mixture masanje tuma dro ba ko pe eno anie eno ti be sa wada ma nsa enka be sese a wa woni garlic sabo ni padua no eno ti se ye de aye edro ye chinchi musuo no agutuo mu a wono mu a eye kama pa ebisi immune system no blood pressure no ko high wo ko fichire sempi sugar level ko high wa ka se do eye stroke we energy ni patu ho yi bia wo ka se enye ye wo ye bia enye ye ntehyewa ana sa wo dwonso tantam ya na wa ya si ya wafu ena ya kapu se no bo da san wo ya dro bia o edro ba ko pa wo nya 3p garlic mixture eye natural wa wonu to ba ko wo bi nkase ko pe bi emi neto enu ti bomode na ko dane e ba mesi e ba kwale na ka ba pedan ne angelos piwak natural papa ye twa pursa wiai wo de 3p garlic mixture ba bedum Ghana fo nyina wo bia no bia na bibia ya kama de ama no 0248 928824 0248 928824 and 0201 000021 ofra na bibia aya kama wanya 3p ne bi aye grow fine herbal tonic the finest herbal tonic ya yede koko aye a doctor fo ne panifo ya wonim dinro mu na de aduro ya fanfidie mu wo mu ankasa so anu num bie na wo hunu se ampa grow fine herbal tonic no se wonu mu a wonu mu to atime didi won se ye tititi bejai won timi na wo da wo betumi adaye pa wo kofiche wo te ya fichi kwensi so yi a wonu mu a ebesisi so na fei so anane srade ada won tini mu ama moja de frusane ye ma akoma no etimi abo empanifo no no ya wonu hunu se etumi ya adwuma we nyina no se Dr. Grofine bra na ya ma ward esa se we duro na wodi aba ampani ampa ya sohwe na eye adwuma ene ya me award enu ti wo so kwato bi e wo kwale na ka ba Mr. ba smart e bo se Fred Mensa ba pure leaf ena apidan chemical ne ba so biamo Grofine e ba to ne ya ka amansan ya di atomu enti yenya award no wo benya bi e ho ye ka na mo agina ne neto bi e ya fra 0244 596532 0244 596532 ampani apase se wo koto bi na akọ na bi gu a eya tondodo wan hwa besen akobie mu no na ebi ni ho ebiem enti mebo na yenhwe se first awade no se mpanimfo gu no Akoma se wo mu enwu no mamamre mu ebra mu se yakwa akotena bie mu no mo mpanimfo kura no ehunu se ma sese ma de enti mo kwotena mpanimfo tena maako me presade ya da kora ba mu bi abusuafo na meka abusuafo ba mu nti ya ne maame kora ye fre no asanwa ono me kunu maame asanwa otemu bi ne wofa kofika otemu bi ne nua baida mu nyina wo ho oh enipa wa me ntime mbobo o mu din omo wo ho a ye kwotena asesiesie ye ntem nti ya no presade ya da mo ka che ne se nyame adom ne se waka ya boma onko hu mabusuafo ena wa ka no de ko jame ho na ebemei meba obemei adana wo so wo mia wo kon wono ne so obo wo sotro enu nko ane buru a wode buru wo enya ba kope me ne kasa efise me de way ya na me do no na de way ya na ye dot ya me hu se wa fa mpna no kure ni me bisa no ho asem nti a wo se me bisa no wa mo me dua wo so ho hweme wo bo dua makoma se oh me enu aye kwadane ya me ama se chia me apia ne to se na apo dane ye misanya ko ya be ma abubo dua pato da bi wo mo ni dua da me mo ni dua da na dua na wo wayi mo ofe ni kwadane na ye dua ba na te dia dua na chia me apia dane ye me mo ni dua sama ko chia me apia ne tetura chia me it is also ye mo dua tetere it is also ma bo dua na se wadane ya on sama me wo mo dua mo dua and so me mo dua se wo dua se misanya ko mentai ba ye me mo ni dua me mo dua wo no ya chia me odane dua wo tetere aye no kra minim enti ma ba betena ha no ma ka se wa bo me dua ma chia me apia to se na pa dane na wa tie ku chia me now obo dua me ka sa ma to no so ko anche me so wofa eya ne papa eya ne papa eya ne maame de akuewi ante akuewi ni kunu me mo dua mama eya ne papa ne maame me mo ni dua woni ne tra ye nyina okay na woni ne tra ye nyina no sotro ba ko pe no ada hu no eno pa ne bra wo bro no
last time bi ni ye kasa mu onu ni fie o na onu sister bi efie na no team no na sister bi ti fie onu so ha dan onu sister ni nya kasa omoku na sister ni kunu abeka sister no omo obey ekun me pata na ontie enti omu kasa wie na o brand eni jiri ni nya ne kun wie no e no de ba me say enye ba ma jimi fo no ma wale na enka menyonko ba ne me kwa ni kunu abeka ho no enka me so me nka ka ono so no na ya ni omunku ena so say bi o minim nyansa ko say e ma me nu kwa de tey say me be ma no say ka ho na me da wachi no na me say be ma jimi fo o ya me na ma me ball fi wa ka me ball na ne bata ho na o su no o ya me fi enti eno so ball no o me ball ba ko fi ho eno so ba ko e be oba se wan fa bua ma kunu didi na tam wo bedwa mu a wobi di ni bia wontumi Maa Akos me nye bidamini me dia wo ka no me ni mawale ankasa me yam fantini ba me ni mawale ani so ankasa me kuna me da na ti no na me maka tete jimi me kuna me da na ti tete Maa Akos bibi kakra bia wo se me kuna ntere ne nsa wo mo onu sister John ko era ni kwa mo me dua wo so mbo me black o sin be ka ho na ka me so be ka ho se be so nyimi za asabi a ma ndo kwa be ma me kotai akwaku ani no o ye me ani no de ye wo na wantumi a show ho so oba wo yesa wa anya de se wo bedi ukunu atam wo bedwam pa de se be ma jimi fo na da wa kwa hura tena ne so o nya bida enya no man oba wato na no na de na wo ka ne se bet as for blend ho ase bet wo de sa omre ne ho ase shami aniema bi a wo ye che se omre ne ho ase ma ye ntwe danim o ma untwe ni me akwale de untwe ni me ka wale ho ase ai so ko ba bi a wo bi asesa enti ka ne ha no me pesa woka o ka wo de o so ka Akoma FM enti ye fa nko Dr. Foku e ba clinic na Dr. Foku ma waduro because on se no obobo meba no obobo se hwan broni e na wasan bon mama ene wasan bon hwan ena na wo kra no wonyanyan ne wie so oban na oba foforo nyemte wo pra no enti wo so pema enti ye fa nko Dr. Foku enti se wada se wo so pema me do ko Dr. Foku enya no krasa mba ho na oba no te Dr. Foku oba to say say me meja wale wonya ma wale enti eni kwansa wo ko fa me meja pade na ko fa oba foforo no wo de sha eno nti na me do oba asafa wo de meja pade mama me wo ba awie school ho no ko school me so me de awie school me je meja me so me je me awale de nkasa okunu ne me anmi de okunu ne me nkasa okunu ne me yent na me nkasa me kono me nya me kono ne wanka beto wo wiesi nya wo ya wo fa ye no me fa fon fra o sa de ntra wo fa ewu ya wa bo mama na papa wo nya ma wale o wo yire ne me nti nka wo sa wo bo mama ne na me mra wo fa ye me wone record nyina wa o se na me nkasa me kono no oba papa yi no si ye hu no oba papa yi no Saturday ya ma ba fia me ya de akwa yi na se e horo from say ne ba kwa brother oba ofo ni TV emble no tama ya kwa ne ba ni TV be si medem na am so TV no dia me bank na me bra ma me ba ko madam fo ba ko so ma me ba ko tini nyina so re dia ta o sa fa TV ya fi ka dia kwa odi mo mfa no se ya ne o be fa TV na ko na am so me ma ne fa TV na ya ne dia na wa ne ba dia be tana me dia sei na am so mi wo two steam kan ho enti on fa no ba ko o se wa me pro be fa ne ba dia na ko enti asa me bufu kakra na ya katakasa na me de be ko ayi na se ti be ba fi anyumre na me friend phone so o me fa ni TV ena ndo obewura efie o na mi wura dem se mi yi TV no abre no ena owura adam ho ena onyina nim ho ntwen me ya da yase kote ntina bewura adam ha o se bi enti wa se akaso obedi kote ntina obewura adam ha o fu se wo ka so obedi kote ntina obewura adam ha be kote ami kuno ne na matra se bole wa yi ya mi ni na mi kuno no me ba na Akoma ka se wo kodi ntina wura adam ma ko onu pa ma kan janza nya kote ntina wura adam ho enya ko no ba na wo go ntompe se me kwa akofa mi TV ya sam ne tene se ya be konkra na ode me be ko no ye de onu ne dem TV a ya dada ye hwe etikopo yi bi akwa akra ni nyina ye so ade kwa akra nti onu ifiri wo no na TV no na sai ena ne bra ba ko di kote o ma ye TV nti anu no o ja wa ko na TV no wo ho na sai na me be ko no me first born oye excavator operator wo baby ena ono so wo baabi na ye bankra no ena me page ono ni TV ti sei na me de ko si dem wo me nsere ba ne ma de am de ko nsu ya ka ye nyina ne dem na ye de ko si ye se me na me high dan nti se wo de me konkra de ai wo se me mfa edan ne wura emma no na me de me ne man ka ye kogu ho me ba ye na edan na me be suo mu no wo se oba timu nti wa mama me so ye ho oba ni oba ben ne mpena no sabra na mpena ne ti dan ni no wo dan ni mo ne ma no me nyina wo dan ni mo wo mpena sabra na mpena ne ti oba me ne ti wo sisi akra oba wo ne ti emu no oti esese ya emu no oti sese ya pacho ai okay
enti me ba ya na oba no woda ani mu no ye koka bibia ntwa no na me ye so ene na me pesa me mefa mi TV ena ni na nyina me serba nketo ane ne ma mbiko se wonya mpo ma nkofa ewo ho ena me yes am kofati wo so ampere ma me mfati bi na me sa dent na ampere ma mfati na so no ne de wa ha nti woni exchange so no ne de bi wa shaman ni nyina ye tikoko onu TV no okono na asayi nti kote blood de bi wo ho friend kote na busuafo ne bi ena ne namfofo ma ye ba ko nti onu ija wo no na te so ne TV no ofo na nsayi ba wo ja ye ho no na asayi me ka TV asayi 5 ebra wo mu gu awade no a 15 million isumu de no a waka say 1000 no de wode ama that the week na mu ja awade no 500 Ghana na waka Mr. Nyaku tua so Akoma me be says ka na makobo besia wo me bla otimi nche ha ne yire ho eno yes saturday a me first ka no enso so ema me bla yire no enti na just 500 no senka esum sika no kra wadi nka ma 1000 so fa kwa ye adwuma anche na mu gu awade no na wodi bi kra ka wa chese no kra wantwia pastor ska ansa nko no ho biemu 500 ne ka ba kwan pastor me ko bo besia ama ne ya ne sister yie enti ska ne nkotua no so me fa nkotua esa boboka na chese sum sika ne dia shim ba ko ma ne sika so fa kwa ye adwuma dada enti 1000 no wodi ate na 500 Ghana no aka ni sister yie yakobo besia na tie kotua na ade kotua enti aso 1005 Mr. Nyaku yesisifo Mr. Nyako pastor saska fa fa de so kutua ne be di mata mama Mr. Nyako me ni ho ade bo da prokra no enti woni ne ka no science abosia na mo kwaje a wodi sum sika ekwatia woni ne ka ose ne sister wo mu koya yie enti wo mu pa besia ena me ko me bra yi me ko na yere kwaje besia ma no ye ya yere wie na ye na ye ka enti na se disika no koma no Mr. Nyako wodi kwa akoma no ni esum sika wodi sum ba eno na wodi ti na chese oba ne ba wo anya hwe ne se sa me de koma oba ko tua ma me bla okay me ba na anya fama no fa nkotua ne ke me na mkwaje besia no da bi me chese fama no na so de be kwa kotua ne kon fa nkotua da bi besia me na mkwaje nya na kwaje yo sa me kura isika yo kenyon se ne bra na chiri be ne me ka acha ma ne bra ni se mpo se me kun pani ba kanya me so no kura ka be 2 million po mi ntua be pe mo ne anya akotega se me sum sika de akotua me sika ya ka asem no Mr. Nyako wabai woni ne try no wabo ne twetwe dodo sen be 20 oba chire on to ade kwabu 20 bet me kanema waton be 20 kan nyina chire me no be petie oba chire waton pa Akoma FM and one abo ne twetwe mi bo twetwe oh I tell bet more than 10 years intimi kai sika no galam me first twetwe na be 4 years pe after 10 years abo me twetwe 10 years me say asuna make more than 10 years ni because and just some worry 10 years I tell 10 years but now say 4 years there be no okati eja egu awale no there be no make mo worry ye no na make am yes tell me now they 10 years 10 years 10 years no abo ni twetwe dodo say more than 20 or 20 na ya dan oh acha to de atabosu me ba ko mi no ase na o ma ne twetwe no aya wo ba ko homa na wo ye mema no a ma bo twetwe nti fa bi kwa ma ko de bia no me ma ko now oya choba bu ada 87 one no bia ni kwa be di choba bia ni bi kwa mi iska ma no oba twetwe 20 abu 20 ade wa 20 ene ko tanya ko neska wo ho pa na me kunu ne wabo mi dwetre nko a 20 ade wa 20 abu 20 je be to bia so ye ka ane je baji free mi ho opani ma toto mato bag mato mpaboa mato wo ma mi sika de ye adwuma no san ye ka so me sa ba ho beje minim do diska ne je o de win anum ana o de ko shopping opani ma toto oh said I'm penny for to say you okay dia so pa me dia sit down with you 87.9 FM Dr. Foko na frefre we was in number 1 obuase kwante pon so kwasia da to fear da 8 am to 5 pm abrebia no wo hoya woni na Dr. Foko mo de adwuma efo no wo mo ehwo yade we yade enti wo mo wo fa yade enti na ho na emu ne enka water shop painful exit ne wo ne ma enu ti Dr. Foko se mu a mo ba ya yarehwe wo ho dada na de nei sambo mo de na mo ba mu nuro ne enka nyina no ode chamo na mo mu afofrofo na mo ba ye behwe mu bibia kama na mom enuro ne de aka wo bebo
200 Ghana cedis per eno ka obebo nyina no obetumi atua 200 Ghana cedis per eno nti what was 17 adwaman more anasa syphilis gonorrhea chlamydia eno sanya de hepatitis B ni C oba ne be ma wade amwo hypertension and diabetes wo bubu na agu Dr. Foko frefre was ye ni aduaba fa han ne say yade ode hanban no ebetu yade nyina amanako bomade na frɛ Dr. Cecilia Sebre was 0242 155 935 0242 155 935 and 0507 07 9199 0507 07 9199 na chese bibia etumi ayakama na Dr. Wajoso enti Akoma FM Wamo sciatica expert enu nti bomodia na bra 21st academic ni tutu sciatica yade asen free ho wotin yisu kosu na amreso yade be na tete wo ha wo bomodia na bra 21st academic entu ase kantin no 7am pepe ni aduane na ya ready en krado me market video dan mu kuma se show overseas wuta alpha radio sunyane tachima go so sehwe frame 0540 311 311 0540 311 311 21st academic wamo sciatica experts yam mamemra menua ba anya koso bema 1 Akoma FM bema no 2 obro pa the same bema adan na mugu awade mo bra beka sa awade ne guyo sanwo wo ha obekire ye de bema akire sa awade ne guyi bema wodo fa ha we nyina mu adan na wo san back ma na ye do ye hu no kure ni ye ja wale na ye do ye hu nti ya ye mienu nyina ye tiafe me ma wo wie na bam na me do no good mu do mo hu ana na wo na wo do no ma na me do no na me do no nti me nya no ntina pro no so wo no masa Akoma 87. na so ye you baby Akoma bi wo ja no akokuro na me do no nti na me san ko di na chi biem na afen so na me ne ye japade a asama bo ma bra bo ni bi wo ne nchen nti me nja ho ma no nti na me wale no na ye ntoa abrabo no so se wajai eniema no nyina na wunjai waje ne nyina exactly and to that time no sabre bi akura na wo ahoden eche nei ti sabre no na wujai ko yanka wanka wasitimi ya wo niema bi so ti ase Tama na mo ware na mo je ne sister asase Akoma FM awade no the upper chest eguo ne ba ye na chi na ye wale na nti ye data masa wale ya ye o kasa ye jayi na chese ye tikoko ne so bi kura Mr. Nyako mugu awade no o kire se awade de mugu no nti de mu wo hoi de empra de ye nkosi nkonya nyai ye jai ne sa na wo kasa se okay na won so die nti ena wo ba osusu se onye otumi chi ne kunu tumo na se enye wo no kra na de ne ho ba ye na asofo na siesie ya nka betumi akasa menwa bi die nti na so tra ena oba no etra ye be pese mo kwa shamana obesin kokro o sa asa panifo de bam no na ni ya wo ba sa ni ya wo ba ko na kware ta yale eno me so akura no be wunti se ya sant na akura no nya no kore come again nya no kore Mr. Nyako please come again me se na me na akura no be wu na ne ba mfie ba na nya de meso nka hetin ko nwu Metio, I didn't get you. Come me again. se ni ya wo ba ko na kware ketekete be 1 year na be 1.5 year it na kware yale eno panifo ba mu no so ya wo ba ko dia ye bibia ne santana ena mi ja mi ne tena ye Meaning say na enya odobi na adoba no na emom no se be ya oba no ebenya nkwanti na oba Akoma FM o na mi se bia adwensa kra ho bia obesesa adie na no oya na obesesa bema na metio wo se adwensa kra ho ebia na obesesa so me pese me hunu problem ano ode ma wa na ususu se obesesa problem ode ma me pa 2 year oya juma bia o man iska juma eni be se boso miensa na wa shi ska no okay and open to kwanso open to kwa ba so ai enti omo de ntokwa na ba ya no mo se wo yire ya dan o so onyamu so ri obi eye fura na so oye obi adwuma na se bia tipa ne fro pe no ne ko na ko se ompra no Akoma FM aba wa wo ye kura hwefo ahunu ma ko ba ma wo do ne de uhu se
ɛna yɛ ne yɛ hyɛ yɛ dɔ n'ase no ohun me no wɔka kyerɛ me sɛ ɔnim nsanom nti sɛ me yɛ deɛ ɔpɛ bi ama na ɔmfa mpena nti me fɛzia me hu sɛ me kunu wɔ yɛ afa mpena no ka ɛfa me tirim fisa na anɔpɔ awie anwumere ohia me a onya me fisa deɛ na ɔne ma ka no na me tiaseɛ wohia wo bɛmɛ mu wo ne nɛteɛ efi krom na wohia wo sɛn me pa kyɛw sini pina me ntia sɛ me ne tena mpena twe na ɔka kyerɛ me sɛ onim nsa no ampa nso ɔnom nsa na ne deɛ ne ɔba nti sɛ me kunu wɔ fie na wankɔ afuo na wɔ sɛ ɔne me bɛda me ma no kwan me ma me ho kwan baako omienu me ma me ho kwan sɛ waka saa asɛm no akyerɛ me nti me ni nyina nso ɔmpensa ɔpɛdie nti ɔnyia me a me de me ho ma no asa me kunu pani wɔ ha me fɛle no nti na maako ɔne deɛ he papa ukuru pani wɔnyɛ virgin ɛna me nso mete adwa yi so me nso nyɛ virgin enti okuru pani ma mimisa wo ɔse ɛbra wadeɛ no eguo no ɛna wɔ hɔ bɛmɛ na ahadeɛ pɛ no korɛ no ni hɔ ye gu awale first nya na ne bra wa sama de pia ni wo ma mimisa no nti mibisa no ɔka na ahwɛ na nya no korɛ no abɛm me pa cho wodi pa cho for pipi yo pipi me da se pa cho wodi ene yewra nyako me pa cho menu aketo unu aketo pa cha ya na wa metwe wo voice te said ye unu aketo metwe ne voice na because unu aketo ne voice na pa enti ma me sa bi pa cho oma wade yi agu anenwui de menim no se basa e bai e ma omogu no panyimfo anim a me ma me mo ne abusuafo ne ade e ka ho bia no achi no no man kasa nim kwan mfa so a omche sofo omo asofofo be mu a Akoma FM omo tra ne de panyimfo no mo tra as romance da nsa me tra se bi omo tra ase ofa ko fika mo anti asan wa mo nyi wo ma me asan wa mo nyina ate bi me de me nya we oh da pipi metwa atoro bisa wo blasa ya kansa na ma anti asan wo mpo e ka wo fia wo se me banya akodia me wu no that day no na me ka se me kwa awale wo fia wo ma no ti amase na me ka chensa ante me de yeyi me fi dua mu ana wo ma me not bi ebra ne ya ka mo na me kuni ya ka ya bo mu na no kura ni me kuni kasa na oni ho bi ampa na oni ho bi okay enti about first one there Akoma FM no ni go no wa sama but say ye gu no said ye o mama mrete no be me dey sakoy gu no ana maami we yankasa ne won free ho nti ne maami e be ware krom ho nti ofa papa no be ware se ne papa ti maami nwen ekohu no se ombijai ne de che na ma no sa na koye ehu okohu no ne say said ye okay me maami ko wale ho nti me de papa no enam no so na me call ho ntim de ne yesam papa nti papa yi ka so ba wale me no mama ya anya me ho ade ama papa no okuo no me ma papa no ko me busuam nti bisani mi yo kwa wale ne bi da ya me ho ade ya sha me ka wani nue na ye ewo me kuro ya anya wo chechere enti mibra wo mu gya ya wade no mo san kokotena ye no abusua no mu hunu se eye awade ana wo mo twempra ehunu se ya ware muhu ni sa ayaware okay enti say second time aware no eno so magu no ana bacho david eno de mungu no enti no of gu no no da pipi da ya kwatena se mo afa ma mo nsa wagu ma wale ana enti say wo betumi akansi ne pesa second time aware yi wo mungu no enti wonu ya ketewa yi ene wo yiri wo mo da so Akoma FM se me hu so mo da ho ware na ne wo fa no tama abusuafo hia se omo kasa no ntini ya se pese hwe na ho nsiesie asem no de wa na nsem ne ko no na ne wo fa no kan se omprima ne ba no ne wo fa ase no enware bi me ana me kan ye se nya ko nim se o wale me a o kasa waja ma wale a mako enya me wo fa na kan me ana me kan se nya ko nim se o kasa on wale me bie ma me ye mfante ne be kasa o nsom me ntina o ya me sa nti me an kasa me ba be gu ma ware me mfa nsan koma wo fa kan na o ma mabreja wa kasa na o ayi of ayi ma me abreja wa ma hobi wo fa do ni mu na ba o ma mabreja wa wo hobi o kan no kasa bla na una wo be gu obi a wale no ndi o de on timi transfer wo wale enti me wo fa de nsan abra mu ana wo gu wale so gu wale na mo so le ko mo wade wade nsan ba de mpese mi hu no Mr Nyako obayi wo fa ne de nsan ba mamra kwan so of Samai obetimi di aba obetumi di aba na je say de ye betumi abegu awade no pasho obetimi di aba but
ene ya ye ka se ensen ma ye ide wo ni ebe ya adwene sa awade no enwu ye be bia mo de nya me yire no Mira, mami fisa we. One more ensensem ya how many times and I'm try say mobile resolve ya. Akoma FM. So be 2 times there. Yeah, see be solve on sense of. Yeah, why na twin sa ben me and said that anaso oben na said that. Begin second one last one of an 87.9. Nanki ya kama bibi atwitwa but no fa na say o ma no na obi a mene na ba ho papa yi a ya ba oba ta wo kwan no a wonyem nti na ya ka sam no so me kuni wan tse ne wase Mr. Nyako amen me pacho ebra na woni Nyako ekoba moko ashama no mu fridu nko akwa ashama no na wo wadwene mu se wo be Akoma FM. o de ne ni ma dwene mu na wo wadwene so be no de ne ni ma dwene nti abrabo na nkoye wo ho na mo babak no adan na mo nyina amansan ama on na si wonde watra mankasi ma ko mi kuna nkanta bra sam we sabra pipi wo be ka no kora me de beto wani mpo sanka bla nya ko kompon kan kantra me se jesi yanko na me dia asaba na mo mi timesa ko era so de watra mankasi ma dia udu mankasi ma obesi na tako wajo me man ka tro sam fa mami ka tro sam sai o ka adana ka ya kwa saban una di ka o kaswa ana ko adana ka o ba ka o ma na me kuru no na wo na wo fi kuro no so na wa yi na fi wugu kuro dem aba kuro foforo so e na wo ko no wan san fa ma ko woni ma dua wo tirim tena mara pato mi bo asama na ya ko bu onu di ka wo kaso be gwa amount e na me ba asama na wo firi kaso ba asama ada me ba ada na ka wo ba wo ma e na me bi sa no no adan na Nyako adan na se be ma no e ba ye no won so ama metro no because when nya na sa me fra no me share ya on ma be 5 months na me fra na homate no na o guys e say me ntimi mabiem enti bra anka me ko wanka me fra no kra no mfa me ko na obi kro so da me nya dem na ko no so go friend of you can go there kasa no se be 5 months no want me ka because say week bed man send this car man wo se 5 months ya na wo send me ska me ba me man this car me bia ni wo me send this car enya wo ba no o kasa na me dia ba o kasa o se 5 months na ha o se 5 months mo se on sha na ba ne ba di o sha no o se 5 months o kasa wa 5 months on teme no 5 months on teme ka on sha na ba o se want me ka but I don't send this car man no e bia wo send this o send this car man ba no friends ma send Marco send ba wo friend me send you from our send ya kwara tika tia ta but o se 5 months na want me ka send ya kwara tika na de o se 5 months on teme ka do eya meme na ware ni mu asam na o be tra o se 5 months me friend no na sam ne be di ya wale no nkomo say adent no waja mesi ga de na ekwa adent wan sesa woni e man ko me problem no na adent wan kwato wan odun kwa Marco no no ade me ba ye no o ko no wan fa man ko nyam de ko udi ka no ma yi ne me won kwa na ni mo de wo mo ko nyam de ko yo na Marco me ko no kumi en adent na ho no ha wa na ho obo me se wan ka wo ka chen se me ba ho e no so ba meku na nya na me ko ne papa ye me frɛ no ka kyerɛ me sɛ nkwala ne dan me kunu we ne dan wo ho a na ne madam o se ne nkwala ne dan wo ho dia ka dan se wo ho ba se bia masesa me nya dan ne ko me ko me kuna ka kyerɛ me se me nya dan na me ntimi sa ma ba to asha ma pa cho ma pa cho ya ti oba ti tira ba ko oba ye na de mo fom no frame se wa ba etum bedu fi anwumre no me bara ne nyama nsi dem wo ayimre no ba se obepa duane adi em so ya no duane na me ma ska to aduane di ye okwan wa zifie obi bisa say na wa ba he na ati o so me de nya wale tina ba me be ye ma de abs oba na oba bi oba bi ani oba ro ba bi ani ho oba ro ba bi ani ho beto okoda ne ma me kitu afie me unim me shede Akoma airportia eguma warrior no but as you people are hiding something from us Nyakoma no na wo mo ye problem e de ma wa na o mo nya problem ma ye bia bisa no o mo nya ye mi nya na nkwala na nya problem ma ye enya nkwala ni ntira oro ne ma e wona dwunu mu se o mo nya mboni bia okay e wona dwunu mu se o ne me tena tetewe akoko na ba me ne me ma ye be dibi to de me bela ka no no akofa japan ko na sem na wo ka ye bia du ni yaye a se ye wo ho edimi fa ni se ni tudwa no bia o bia oti pa me ba fancy say ni to dwane yen re ho bu Akoma
ɛne ɛbɛten hyehyɛ hey ya 97.9 FM me pacha mo bagye nto so ma me wan no obi ntumi nkenkan bi na sabe ya metie ma dwena ya hyepa ti se me kasa me kenkan je se me gyan na esu be yedi enti onye na muntwa metie mo asama anka na me we no enu abi nie pastor okay enti mo fa nto so na etiefo betumi abakoma 87.9 FM YouTube Akoma 879 FM bomodia na shema ye Facebook Akoma 87.9 FM Akoma 87.9 FM Braso live na yade adanse bi ba betudwa yesu tumra no akyeresie eninti yade beto no wakenkan bi na ye hu hyehyɛ ya ewo kokofo ne ho na fe yetumi ehunu kwa ne ebefa so ebeche na wo benya na chefa benya ne de na asomdua ba na busua atenase emedese ye wo busua ni ba ko ha na de ekoso nyina wono tie bie na ewon ko na konkonsa na ibi medane ne nkyere no na ne bu nkofuo enti ono awa ha de na bibia ye kama omuduru ho a ne ehu kwan befa so agua wade no na bom ne tie am ye time eba mesha me ka fo de ma malaria ena ba ntontom wakawa se de tie bia benya malaria wo mogya ni mo enu ti malaria ba so a ede ne nka ho ba ebi ye honam ya ene enumto nti wonu time eba mesha masage atumeduro no a ubo se ekwa bibia Akoma ba capsules ebi si immune system no pa enu ti kwa chemical ne eba shobia mo enrei anya na 0244 417669 0244 417669 na chese bibia etumi enya kama enfama ho wo apomidi a nsumi wo bi ayiko seasoning powder Elan Spice and Trading Ventures ana diaba and spices ni bi o wa hwe ye na dan no aduane ma akunu di obewu ntem agyawo mezawa da shane so wudi ni bebreba na so Elan Spice for wo mo niam de me kam che wo ye kama nkasa ayiko seasoning powder diaba yese ye ayiko beef seasoning powder eno no na twirem dwana maponchenam wo di steam na fe Akoma FM jollof seasoning powder so ho mo amono jollof abo fa dade efa efa ya mrememe na efa ya dendende enum guasiara mesa wo de begumu jollof no nyina bebena bomu kama na yima akoma still seasoning powder so mani bi nim si ye wo yesi wana se tayo wo ya seasoning powder ni bi na de agustill ni mo ebeye de ebeye hwam mo amoye choba restaurant hotel for no afei emaya mo no aduane mu kase ema mo kunu no mo no mo mo de ana mo ma ayiko seasoning powder ni bi empa ewo mo kitchen 0244 160750 0244 160750 nyama wonsa enkabe Akoma FM for ba make afo no de ma me na down wo de wo kwa chen for ba na say ye stroke e na ade ko ye na we nya yeresa bra na be ka kire me beguma ni mu ase wa ha sanso ene bia wo bubugu mpem wo ntumi sori na ntumi nya hwe fa poma no kura togu so fa ko wo ba no re be fi wo kwa chen for ba ka kire poma wo du agu ho enya asem keto ni pakwa kwa na no to na oba na re fi poma enu nti poma no egu ho gonorrhea dam efom yade ne yade aka biada Bible center betu ase kuma se ato so agogo ne wo ye ba agogo hospital na tema kom 16 lashibi ye ba Bowers Club 0244 083482 0244 na yenye wo so ena hwie eye dani eba mesha dani Herben Trading Center de dani eba mesha ba malaria fever typhoid jaundice na me ya wona mre awe na ekoro no wonu bi pe eko dani to na eba mesha so obi wonu ato wontumi ni die woda chese woni mojanti ya no wani so brew ana wo ba ukofikira ensempi wo so wadro ye dani to na eba mesha dani natural herbal capsules be me bomodi ama osisi ni nya adwuma ho so ahunu edia wodo ya oba nyako bobo ena be me nyako so se entesa na so so se yewura nyako se di sisi mu nya di anka ni na anko mu kranfi no enu ntimi so dani natural herbal capsules oye be ma naturally wa de mi akofom bomodi ane no nombe sisi boden dani eba ointment so wakọ adwuma ba no waposo yo ya no fasra fatwitwi ade achi a ho besisi ho so akoya adwuma dani prostate all capsules eye memedro be ma wunyini no na prostate no enlarge wonum dani prostate all capsules abebo apa misi eba fragments eba samenko eba apidanka eba dum chemical wasanta say bomodi na fred dani eba trading center was 0244 36 46 51 0244 36 46 51 and 0273 39 28 77 na yabajo funa fe yana wo edi enkomo kama na okay yana wo edi nkomo obenya kon wo be page omu kakra ma me na ekwan no atrase na yewi a afi ya be conclude ewa afuo no
ene eho agapade ne che wobenya akwa ka wose enkura ne hwe ne de ene yewura nyako onfa ne agoro nyame nhirawo se wo ne wo yere wontawantawa na wanfa wo yere eni brankoso ye wo maso na wo hwe wo mo kama mema ne bi yesa de ne pa enti no de ye be hira wo ho na ne aka ne ye beka ho asem mema na mema wo aha me pa cha me jo okay ye ko lifestyle Akoma FM na yakwa akwaje yapomudi eye lifestyle reform health clinic ukwa ka kire Dr. Steven asi eduse mitwa no puruse obi abedi ne ho dance e bia kire me mama hu sampa lifestyle reform health clinic ukwa wa wayaresa ho anewo enti yankwe ane Maa Akos medawase na nyamishra ne wapamfo ne wabedwafo dwumadi amudi aboa amansane Ghana manyina na lifestyle reform health clinic ene dai mote yenka no ye ne mba bedi nkomo kakra sima kakra mu efa yapom de ho ebia no wadun se wutwa ho aba ansa na wabeto aso me pacho emra ye dunu fi nyabotra kakra na twentwen so sima ba enum tem no ye bedi nkomo kakra to benya botra ma me na afi watwe ben radio anase u TV wo share live and Facebook nyina na afi nkomo no because nkomo no fa ho pa enti machia ahwefo ni atiefo nyina ene awie na ye call lifestyle reform health clinic na sene Maa Akos kan no Dr. Steven no small boy ono anote ha no enti jumadi ye di lifestyle de enye agro because yeah professionally trained myself no aname ankasa me yam tete every KNUST Kwame Nkrumah University of Science and Technology Department of Herbal Medicine tete every year na me wie no so ma ye adwuma chakakra ada doctors akukudam bebriase nti experience no so ho ti hu me sa na access mo boy mete ya no adwuma de no kwa na ekoso na lifestyle reform health clinic de na ma ye danso bi o ha bia wate bebrenka ene ade wabam kura ya bu because wachia uhu eye changes bia e wapom dia na problem a wo de koye ma wabam mbu because unyamba lifestyle reform health clinic lifestyle de ya say diagnosis before treatment diagnosis before treatment and to say yeah test enya hwehwemu medically ni examination area dabi enya try and error na ye diagnosis before treatment and ye dwumadie mu nso no answer professionally we are trained and to over medically I will say medically managed disease and a medically treated or cured disease. The about chikasama area medically no you two ase and area medically no you manage. The lifestyle bana area no ye manage ya be mo say area we no ye manage ama se na be yanko fan so boni bi anya dey embro say ye two ase nso a eno so ye be ma so ate enti sana lifestyle ye nhehye ye esiti enti area bi to say pressure especially the friend with essential hypertension and say primary hypertension and no medically na area bi ye den ye manage so oba ebia wa no madura tambia wo so entimi mba from oba lifestyle ya do beto do so ma na from ko fan so boni bi anya de ambro ebia diabetes tambia oba no maduro na e wo so eno so ye medically managed oba eno so no ye be ma waduro aye wadidie ho ama advice dieting regulations udia ebeboa ne de udi so abehu se pressure anase diabetes no bibia ebe den ebeba from afeni ya ba yare a yetimi tu ase abro mbeka se it is treatable and as curable. Okay. Now, if you are not I want now pay. I say na nimdie nkwanim no na fi say awon ba na sabio efri ye ma menom ne nuama no ba ente sa nimdie kwanim no afedie ye ma obi ate ase say awon ba ebetimi efri bema ebetimi so efri oba ebia na bema sabi onkwamo no eye hunsuo na eba no na bebre ho tochema anase wo fom anase chima tobi ehun emre pamu no meba abecheche sa na ma nu nyina na yate ase nti ni nyina ne say awon ba enwo oba no kwantiko se on kwa yarehwe anase on kwa yaresabia te lifestyle ema yenhwe no mumienu mbra mo ba manima metotoma no wi a ye be test wo be ma no aspect nya ye test ani hwehwemu se scan no se bibia wo se ye no ye be ye wo be ma no ene oba ni nyina fa ne hu problem no kwa ebi mpa ye mumienu na ya treat we atuti we bo se pa na bibia eda na akwam awo ma ye be oba no aspect a ejanema bebre so enya se oba ya doctor awo no mba message adro A and adro B kono die nti na awo and nothing as a diagnosis before treatment because I want my janema bebre ebia ye fibroid mpo enema one number ebia tubes no ma block entia and our polycystic ovaries and endometriosis mpo and obi okra woni be ma ni hye na nsuo na ba ebeside na nsuo na ekwakofa nyinse na ba no sanachi aba no beside na
awɔ no aba tie bi asampo na wo de tie anase wo wo menses ofichi kono ensisi fa awon sum nsɛm a emu bɛ 80% ejira wo menstruation sɛ bibi touch ma ho a timi sɛ awon bɛ problem nti sɛ wo ba na wo sɛ wo menses no inflow ye busumi bi wo ho a emba wayase wi bebre anase etisen problem bɛn na wo menses so awon problem no hemfa ɛna ne fapem ejina yɛsɛ lifestyle de oba ye bɛ hwehwɛmu ne yehu ansa na yɛde wo ato adoso kama na ebia na o be ma no so fort eno so waduro ho a ya do to so a bibia ebesesa na ye to aso dia obi wa na say infection ade a atwate say like abu bebre complaini ena medwonso na emu hyehye me emu ya me ya me ne ho kan hia me pains nsuo bi efri mase ba mase eye me hene anase keka me anansan bi kura egu mase sa niema wa nyina no hu a ebo kokobɔ se eye infection nempo infection be ya ti obi baba mani mase doctor me infection ma treat ya enko no aha mesro ma memram ni e fa ye number no me dia ye ni hia me pa o sa pepe ye fa your number into just because baby heading commander do na fa ho enti tie number no troto wo save na frɛ me kasa we ya frɛ ya me peke ne wo adin komo kama call line ni 0502 41 29 75 0502 41 29 75 afi WhatsApp line nso ni obetimi nso asende WhatsApp afa so 0208 47 86 and also your WhatsApp line or WhatsApp ya me respond o first line nso a me no ebedi nkomo enti mesramu ya wafo na mo pema emma wabamu musa makoha bomodia na bra lifestyle reform health clinic na Dr. Steven Esieduada Roma awo no ebeba sa pepepe enti se empama agron so na akofom se be ma epeja na akoto tambia na oda 630 me pa cho bra lifestyle reform ye be hwehwe mu die enti na sa me mansem no akofom tia akofa ohaw sa ede abro ye test ye se bia ode nkra hormones no I friend testosterone I dintintima o mema ye memansem no eno ne kofom anase bia prostate problem tia ana pressure no ena ye uncontrolled enti na akofa ba ana diabetes honsunsuanso ana den ena ama me masam no kofom ni nyina ye betimi aboa sempo oba so watenka ewo fom eno so ni nyina ye betimi aboa kama yare biara ya to ndi se yare obi wa se peripheral neuropathy bo se ne nase ayetitiriti ne nsa ano frem no ayetitiriti etwetwe ehyehew ni nyina na bro ni beka se peripheral neuropathy ana to de ne ye sciatica wo sciatic nerves no sisi ko sebe wo to ne onan ase wo no bo se etwetwe otititi na ye frem se sciatica ni nyina wo ba nerves no ewoniani no a ehiande ya adwuma yi B1 vitamin B1 vitamin B2 B6 and vitamin E. Sanya wani we nyina ye oninu no ho a oba e obeto so. Yes so massage machine. Ebia o chika se kra na touchma. Yes ukotwa x-ray no babia chia babia ye den ni nyina wo ba ye de to sa massage machine so a automatic ebe ye ho adwuma 30 good minutes. Yes so ma oninu no a ebe ma no mpe no ye den enya ahoden enya say normal painkillers and me function me ente ho ase ye nyuso chemical drugs. Debi organic natural medications abro ni be kan say nutraceuticals eho na eno na lifestyle ye de ye dwumadie enti wo ba ye say diagnosis before treatment me wadaje so ma metie wasem atoto ano me sanso nyamre ebi o ha ye necessary ana say ho behia bitimi de me personal number ma esan wo yare ni situation nti de besi bi afrem emergency bi kra bitimi kira wo de obeye ye fa number ni ntu dwabiem ye san fa number ni ntu dwabiem abra amre no ya so no 0502 41 29 75 0502 41 29 75 ofa ye bedi nkomo emfa ho se wo akirikiri ye won hyehyɛ de mamo utie mi free Accra se eye sahwi northern region bia utie ana wo hwɛ yen afri no ofra ye wo package ana special arrangement a ya mountain ma ekwan no se wo kuma se nitin emeye barrier ana kwanse de oba ana ofra ye bedi san nkomo no ayantoto ye amya se o yare no bibia to ebetwa je me di twa to ewa Abrepo Pentecost School Junction Abrepo
Pentecost School Junction. Me pa cho ka enka enyi bi mfrim. O ka se School Junction obeyira. O ka Abrepo Junction so obeyira. Abrepo Pentecost School Junction opposite Movi fast food. Movi fast food eho enyo. Kidney na nya problem, liver na nya problem, prostate na nya problem. Yare biara ya tun di ochi kasa me say yare and our brother kasa me say disease no there. Oba lifestyle diagnosis before treatment. Be bia to beden ebetwa enti yemoto say lifestyle reform health clinic jise wamba jise wamba oba dia ohun beto ebetwa nyame nhira yatiefo ne yahwefo nyina amen doctor nyame nhira papa panti nyame yadoma dasane yebesan ehia ebiem okay nyame nhira won nyame onhira won so papa ene mo bibia bye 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 Akoma FM na ekọ na bibia ntumi enkoye emfa emma na yeba abehwe ajapade no mo kenkan mu kakra na sai na tie me nyan kenkan mu agese wi a ni akenkan na mom momfa ento so ema amansan nyina kenkan okay meda senti wo beba Facebook live Akoma 87.9 FM yade atoso bomodia na kenkan bi tiase said ya be ya se yetena se na yesiesie wi a ofa ba ko nka se ofa ba ko asisime no ofa ba ko nka se ofa ba ko asisime Mr Nyako Akoma FM wo monsa etintim asoi atefo aye kasem no eno dum setintim so ebi so san ye eno no na ye assemble na moka timuma me de oti radio want to menhwe no na wono so entiase pato na ye asase aye sister ya aba asase na so de ma abunu Nyako ene ne yere sata na ne yere Joyce eje asase na omoye ye eno hye ene wo so hye na wo so ne se afuo no na wo afuo dada wo so awadua kokoo enti yenua fo de asase no yendo enka ho se yedo ne ka ho ne ye a oni ye bechemu mienu Akoma FM oni ye chemu mienu wi a ye wokrata so se Nyako ene ne yere Joyce enso ebechemu mienu adantefo ewo ho edipa nan eye ochame akomia yeboa ochame akomia yeboa ene anti asetu eye Nyako ne Joyce adantefo ana anti asetu enti de me patches ewo so se muche mienu je ni ya ba che mienu wi a na oyi ni de wi a de aka no mu ni oyi nso be che mienu ye nyina ya dance fo ho no so na fi adenti na ne sa na ti a che kokoo ne mu mienu na fa na aka no che mienu na pesa wo de kokoo ba o se wo Jeffrey ben say wo mo sa ta wa ye da kwa adenti na won che na won fa me de ma me na wo se me fin kramla na ya nyina ya na asama mo fra me no nya na wo ko mo fra me se o se wo na waje na saase enti one ya ba no e na ekoche one wo sister de no e na ekoche but eokrata no se ye ya ba no chemu mienu a ye mienu so ye chemu mienu enti Joyce Nyako na wo no wo chefa se bia ne sister de ni ye mo chemienu now aka efa no enti mo suma ba be chem wono ni di onfa ne de no onfa wo de ma no so onfa ma wo ana se onu ni chefa ka wo ya ba de nim ya ba kokoo no de me de ba me asasere me na mkwaje ye na ye ka ho asamatu so nsa no na me kunu kofa ba se kokoo no ne me ye wi a na sa me ne ya ba cha one mbeche na me se me mpene ya kasa wo ho pintam ne me ya sole so nti e kire no no ne papa ye printing yanko no mo kwa printing sa pepe me pacho wo ebra sa pepe yi no menya kan de ba de wo mu no se ya ba fa ne de a de kan mu beche mienu na Mr Nyako afa na Joyce so afa ne de menya sa na tie Akoma FM sa na tie enti sa so ti ase do se tin so bi mantim bi mentimi mu bi wo man kan mu bi meni ho bi mentim bi musafa mi di wo ma ochame yebo an ochame akomia yebo na ye hwanya buza ochame akomia yebo obi so asem o mi nim so obi so asem ochame akomia yebo ye hwanya ochame akomia yebo an ma mi kunu na o kan ye ka asase no wasem na otimu ona timu ni se ni ta wo so no be proof say ye meme ne ya ba ya asase no we ne ye cha enne o ne me beche na me se me mpene nti ho no mpo na onya me ho ade
nti me sɔle wɔ ne mata de sosɔfo anim sɛ nea mempene ɛnyɛ saa na se a na me maboa no ma onyina na se yɛdua na sɛ ɔno so ne mbɛkyɛ de ɛnyɛ mempene moma memmerɛ mu ansa saa wo sister asase no hwan ne wɔde maa no ankasa yɛmienu nyina ɛyɛ me no ɔde asase me wɔfa akɔ wɔ akɔ bi sare ma yɛaba ato na no mu ton sɛ asase ne yɛ twice na yɛmienu yɛkɔgye sika ɔgye wɔ so sika ɔgye kwa mina metua sika asase no ɛyɛ dodoɔ sɛn baako asase no yɛ baako pɛ ɛnyɛ mienu dabi baako ɛfo no koko no ɛfo a wɔne wɔyɛ yɛ ɛfo baako pa mo kyɛ baako pɛ nyako join na onyina na se na ma mo atadwa ne bi ɔde me no koko wɔ hɔ nyako se onyina na se Akoma FM. baby abla ko do twade ma kasagum ɛhɔ no bra bibi bi sa bra so onyina na se koko no ma mo atadwa bi ɔno okay ɔno nim hɔ mpo ɛnti onim wa na me kyerɛ wo no me ne wo ne tɔɔfe kɔ yo ɔde ne maame abreja wa bu kɔ hɔ na koko de kura so a ɔmko gya na kɔnsa nana wo de ka no kura so odwa me ne tene ne yɛ nyanje ya ba afa no kura ba me ne ne dua yɛ na no yɛ busua sa tente me po me ne wa mpɛ ɔba medua bi koko hɔ da Jesus wanya adwuma da bi wanua bi ɔba yɛ koko medua hɔ da wanya adwuma da bi wanua koko hɔ misanya ko wanya adwuma wo ɔbɛka nya memu no asa obi sa no no ɔkan ɔbɛka nya memu no ofiri di kura mu ba baka fa ɔde medua koko ɔde ne maame mu nyina ko gya na kɔnsa koko bɛsa sɛ ahokyɛ ne adibreti ɔbɛpraje ɔbɛpraje ana ɛwɔ kyerɛ me pa na nya akoma me pranje kyɛ fanim me na me yɛ madwuma nipa wasa asiri so nya matimi afakyɛ ayɛ investigation yɛba no deɛ yɛbɛhwɛ me kunu ne wo na me ne wo nam no nata wo bɔade nti sɛ wo sɛ onyina na sɛ mantua bia nti ma no aduane ama wani ma nkɔsesa me ndɔ ma ndɔ ho bi kokɔ madua o sɛ no ammo ho okay madua do me bɔ atadwa me ne wo nyina na bɔ atadwa na sɛ ma mo bi dia na sama no aduane ama wadi na wo se na anya mu adwuma wo de no problem Akoma FM. kokɔ de madua ma naso eto ma medodo mu de me pese wanya mu adwuma kokɔ apafa me fa kokɔ na wadua ma so ɔmo ne me kɔ wo sesi a mɛkyerɛ me mfa bi oba tality kokɔ na wo ne ne gya awale a wo se wo ma ne de ano me kɔ na wadua awie me nkodua bi na akɔba atadwa ɛna wo fa wo ne wo fa mo kokɔ a yɛte na ahwɛso no yɛkɔyɛ mu adwuma ɛno ahwɛsoɔ ba wo nyina na se kokɔ ne de me ne wo na bɔ atadwa na abɔ mu aka ho awone de yɛbɛba na mo sister de yi kura no adɛn na ɔno a na me se makɔgye asase dɛ nkyɛ mama me mamfa me nsantim na mo sɛ me papa mo de me papa obi ɛsɛ na mo de papa di asa me nsa wɔ so didi na so just na ko didi pipa no me di wɔ pa na me sim nti me tim yi me nti metem bi pipa na odi awai na me pipa odi awai wa mo ma pipa ni me ni papa let's afura me ni papa let's afura oya me ni papa uni afu ana me kyɛ sɛ dabi mo kyɛ sɛ sa pipa wei mu tintim no me ni afu a mama yɛ Solomon oh hobby woni madeɛ papa mami woni madeɛ anya kura se me Joyce me di dwa na ase me nya oba papa mama na nya dankura me enu bi one na ma omo mfa dankura no so mfa ose dankura ne nya ne de me ne si je me chama me ma nti o me ne oba so what dabi let me tell you something that tobo before mo me pa cho wo ne mo man na ye japade na wo ne oyire na ye so no ne ma no ma me aja wale me na mbe ye japade ama wo mo dan no wo ne wo yire na si ya na wo no ma me ne si ye enu nti ka se me ne me yire beche na se wo ne ma ode be ma ne ma me ni problem but enka se me ne na che ye nti me ma me ma madam me ni problem oh my god enti no we no when the sign ye first one ye me signature we ye na nya ko we Akoma FM. na obey se woni mpipe ho twe na eno na me hunu no and pastor papa na ya nkwa ya no pastor do paro hwe na pastor no age ye na se be na ho and na se we ye betimi Mako te sami kune kate obi some question say efo na ya no edi be na wo ho a betimi akyerem say nya akomeba we say eye ne nsa na ya ye be hu eye ne trumpeta ye be hu ono na trumpet o ye so ne ye so da mo kenkan mu kyerɛ no ma ne o ti ase ne apa wo ho okay mata fuma me Akoma FM. before meko no obanya ko wa wunim se wukuno wo ba ware no waka che wo se won pensa mpajot mo fa nche me ni abre opetwe me pa cho adentina
bema wonu edi nka we nyina kire wo na woni no akwakwata no wo tu akọ ni kuromu wani na chi na anko ontumi na wa bra da korokora wani bie ma nti me ne mpana wa akọfa ne sam na nko so na me ndi na chi nti wa akọfa mpana nti kanu de nke ha ti se ko ka so mu ba ware kra no ware ka wanka wini ha problem so obetimi ahwe nya bema na adawroma mo betwa yem leti awa bi mo na fe ya finalize but ye bema obi ahwa ma ye se fin tomprint no ye ni kokromoti ye behunu ana obi na diti ma no nti mo de mo ntwa ye nwie yo ye nwie ye beto aso nti papa mo metra se na ye wi a afa ye conclude na ye hu de ye be ye eneseba industry no de enes ointment abadwa so na wonim enes ointment ni say ye wonamani yade honamani yade bia enes ointment etu ase honam eni yade fabra na koto enes ointment ne so hwe zanso ne bia wotiri nwinti fu ehwa wotirim enka bone wo ho empompota abo na ntemu apropro yam hyene so ema me se ma wo sanka enes ointment no ebi awake natural capsules so kama awake de bema oba mu wonam nsam enkoyie wojo so anu aye ase hyehyew watenka atekọ ukọ ficha wote ya gonorrhea me so ewo oba bemma ho mode ye awake natural capsules and nest ointment ano ehye ma wonsa enka bisesia enka go kan shi grand link so ka ba report venture tenata ba baseline pharmacy Jones ko fodua ye gapsen pharmacy delight pharmacy dry right and a bino pharmacy ekoko wusko bi hillside and a bb pharmacy ka so ye tribe of Judah kumasi daniel ba mr ba kolena keba have me and a criske for anesthesia na je ointment a year ye and awake natural capsules ema obane bema sipi was 0245 07 9915 0245 079915 and now 0276 537701 0276 537701 Pastor Julius Akwaba Koko Akwaba Evangelist Samuel Mensa Akwaba show Nyamisha mo papa and will be about me yin baako DSP Mary Afenyi DSP Mary Afenyi run bapanyi birthday oh I am the birthday. DSP, Nyamisha wate. Oso chia na say DSP na dey dem funny to so ye kuma. We be ma baba hu sika meje won. Wa Ghana ha. Wonderful. Ghana ha no. DSP. Yes. Ne ba panyi no. Ne ba cho waware. Ne ba panyi no. Wo so no. O ya na. Na say DSP no. DSP won fe. Aba say ye ma message na so ya. Aba. It's already here. Don't go there. What's my friend? This was your friend. Yeah. Adi frabamo. Happy birthday. DSP Maria Fenyi ba wodin birthday. Osono. Yes, we salute you. Yes, yeah, the man be beba. Okay, Pastor Julius. Another similar this for so. Oh, another similar this. Bema sum 1500 dia wacha. O de wacha che. Do ko ye dia. 1500 adwuma. And the maybe so no. O ma me bon wo bosi ade kwaye wo sister. Me dia ate. Enti ya dia ate sum music. Ja wala me anchompa. Na ja wala me anchompa no so say. Yeni abro. Yani bro. I think that I remember me no be man can me problem on here. On say kwase mo de obi eya na so be bu obi kwase a
o kasa kura o hwe ne kasa ma o tu se hu ba bi a wo gina wo de woni ne ba wie kura asema o kan se woni ne wo efie o se editu ba me ne wo manti me sa hwe okọ akurasi na me ka church me say me gidi pastor papa mu ko akra yi a wo yese me sa ba takwai wo ye biribi na de ne ba no wo nyina so enye se ye kwa akra na amfa amaye oboa na wo ni wo se baba na chi wo wo ni no baba ye de mama mesre omra no wase me de so aware de se ma obedi ba no so obeja ya yentimi anyere no yentimi chiche na me de yan se ma enwo kwampa so ejapade wo ma yenche ne kwampa so no bia mfa somdue nkomo no bra yentimi nwara no nche se yentimi obra enti se wo fi se wo mpena Akoma FM eno no maame me mpe obi ti se de ye ke suma suma sunu de se wo fi se wo mpena de ya beja ma no ye ma nsa mfa nko se san de ensa na wo se san me de ajiwe ye ntwe ma ho ya tie ya na ma afitu am be ma pa no se o sha se ru busa o na wo do no omu no tu se no mo ho na odo bia nse danim ana get sister ikwa wura mu ababa na friend say Joyce wura mu no edu baby no hu say ade no nya odo bia ni ho because be ma wa utimi jitum say o mi kwa kokofo ba fo kwa kama me de kama tra ho sa oba ben e ma do say ana wo sa akoma no o be hu say be ma no but o compromise say de etie bia maintain na ma unim ye okokofu ye wo ajapade kakra me kwa de mama emma bebre na menen nkwala nti o no otim ye kunu kwa no osim ajapade kakra sa flashing car na wo damu no emma bebre e wa wala sama omo bro ba car na wo damu nti o nyanko efie no ye sia nti o nyanko ma no si ye be wu aja obetena fie no ebi na Joyce yi awore o wuti se agro mu ye yi mu saka baako o be de na baako wotimi ayi nkacha no obede no yi efie no to betam am yakun edan ka na wo dem to betam am yakun betu mafo aware no wo kwa no ani a abie mu na wo ko wuam na hu se de wo dwen anya saa ema efie no nchewo nka ho ema ka na nchewo nka ho ema afefe de na twa hu se nchewo nka ho na ebia na wo nkwa na adekoto chacha no mawie Okay, me that's Pastor Julius. I am rock kilometer the pakum capsules aba boa mema mo mu gina wo no na so pa mema mo dobna da mo de no Jenny care 44 sie man won makoso yakumanum ven capsules nso wo junso twa mo ha wo de no medfagin capsules boa ma mo jade afrisani ye acute sciatic pains oda na dwa wontumi na when I know scientific wo person no wo ye adwumaden pa agudifo ma ne mema mo de no medfagin capsules obi anom enti nkokra ne one more dintino. Wamu to be quite jogging. Rock kilometer to work Masalaba. Abu Station, Yanisco School House, and edition more. From 0248 885040. 0248 Happy birthday. And Koma Oriere Hilda Frempong, our Jordan congregation. Oriere Hilda Frempong, or Jordan congregation. Yeni Akasia fashion designer. Ojo. And the day SND Josephine fashion Oriere Hilda Frempong, Jordan congregation. Mame Onyame Enshira Papa Enshira. No kwasem ne say obi di birthday ma azie senshira de ma no na oye e no oye nkaye say me di me birthday 2022 no e na urade sheme ni onya te urade nshira na pa urade nshira ma Hilda Nyame Enshira anakwa Josie was onyankopon onshira ono ana adwudwi yedem Josie erade nshira o pa na me Josie fashion yes ye jinam efe ko enu ti bomade na Josie fashion meet me there sports edition we wear the engagement adoring Friday wear, office wear, dinner wear, everything. Obepam at the amount. Come on, Josie. And Timbodia and friend Josie. And now what's up in the first time? What's up? What's up in the first measurement? A man called show. We did not intend to. No, dear, or dear mount. Come on. Josie was 0243 433 465.
0243-433-465. Nikita was a washer live. Pizarro. And one also a share live. Now come away, Nikita Pizarro. Sister Diana Frempong. Yes, Diana Frempong UK. One more UK. Almost live. No, because I'm Mr. Bosom Pem. Also our Germany. Sister Hetty. Frempong, Mammy. There is a boating. Free next week, you call your announcement. Yaka say you about Kukua bright. And your best at why you're fan Ismail, Kukua bright, money in my your facos none yet. They are twice. Kukua bright, what one Ma baby a portrait da kumubia Marco adia ene adesua wo mu epen program we ya na ebihwe ne sa akwa nanso adesua bebre ne wo mu ejapade ne kra dan baby adesua wo mu wo kunu de wo kọ baby onu eja wo aba baby enti wo ja wo na aba baby no 1 week pepepe wo frɛ no papa wo na adem betena ha enti me pa acho wo baby a waduru no mesra wo a be fa me firi ha wo yese wo ma baby a wo no wonim ho toa no sisa wo niema sisa nkola ni nyina aka wo ho na wo so se ha mint na wo na ade me baaye eti se wo kode a me so me ka wo me yakọ wo kuri na honyo be ma wo hia wo de kan aka ne ha wa kire wo media mempensa mempe doto mempe wi na mom atwade ye mepe misra weto de mepe ade a mepe na mepe enti wan kasa no obi kane ha wo se kire wa ya se ayi bosuma wo ne wo betena no e na o kire wo na chi wade ye enti wo kunu no wo kire wo na chi wade ye enti misra fa na aduro kano sedi wo mo kwafuo mu a awia no mutumi hye hwa dokoro wana wo ka yo Joyce wo na aka ye ni nyina wo de ma no enti hu ne se sa ba menya mi gya ne ho akoyi mesra okodi a ene mento ma ade me pe ma ade wo Joyce wo na ate wo se me na me pe no enti obi a wo pe no de okwa mesra na wo sa no efri se wan sa no a okwa obekwa akofo obi wo so wo te ho ena me kuru me fa me wo so no firi ho na be se ko nkran eti baby okọ no unim ho dada ena wo maaye ena me ko ye no ba tepo na no ena wonyem ena ye edan wo na eho de wo ye mistake ba ko so a wo sa ye niye ye jawo be me wo miya wo kon wo kun Akoma wo me ya che no wo se me mpew me jawo oja wo so kra de wo se ye mfansum wo no emira bi sika wode ma no de beteteye wode atete ka awie ba ma we ye sane ne behhye hobiem ya wode mentwempona ba ma we ye sade ne abaka se ba ma we wote de ma akọ okan ba ma ikan ne sa ye meja wo se de ntia message wo ba yi ne se na mene ne wo ba wan ya se man mene na anka momu a akora ne be firi ne nsa enti ye se akora ne de o yare ye se mene ne tena enti akola ne ntina e ma mene tena wei she won kwase bo so tia afina shi na me mpese adwuma me na yakoduru na nti sesei no adwuma na mo yakoduru no ekoduru sei anu mu na sesei wusu yo kokko ya wotena ho efie ya wotena ho sesei ekosi sei Bible si wunya wiase ne yemanyina na wo hwere wo kra emfaso be na wo benya wo so na mo maako be me kwase ebo no pese odi bu Joyce kwase ebo ne nyina ne se kokko no ba ko no mo beto ye eti de wo sister de maamo no se mo che mu mienu a adan na wo mfa no ma no na ba ko no mu kase no wo mfa na wo pese no so ni che mu mienu adan na wo ye sa ade no esisi ma okay a 7-bedroom house and ye 7-bedroom house me dem say wunya dan say ya no atone prekosene say obekwa odiska bem obi so nkoto asase ma na eno ho ye mabaye nsenti today e was Santa a year trade Santa say obwase kwantepon so ho kase kitchen wash
room compound kase 24/7 ensure gu doors ne windows ni na sliding garage ewo ho enu ti broma dia na phone 0540 36 83 62 0540 36 83 62 na yenye so yanka wasem Waterfalls Drilling Enterprise wamo etus your drilling expert ne wonom enfidia kase editu suo nyina no Waterfalls Drilling Enterprise e wona wo wato wonsu afebo woni ha bia e wo wonom me na me di wo dance dia che wo nei wo manim so boafo baro new site wona na ye bia ba ko de wa bresa kuromo frɛ e wo 0246 265707 0246 265707 yenia nkasa ye colleague ba ko ne wo ha wo se enne ye ne ba Cathedral Equia Frempoma wako Grace Baptist School ewa mokom onyame yobolo e wana ye bay wako school na ye ne birthday Cathedral Equia Frempoma wako school mese mo de brem se makam Cathedral Grace Baptist School amakom onyame yobolo e wana ye bay wako school happy birthday Akoma Isramu kon Nyansa edisua de onfa nomu. Amen. Be panyi papa. Amen. Happy birthday. Okay, evangelist. Ba me kakra bi na me ka kira warefo. One be man nam na da bia japade na media mesra wo ye oba tu hufo. Saa so na wo ye be ma wo yire to mo ye japade na media se ni dia kwani so babia nim se ni kunu be wu first babia nim se ni kunu be wu first ni kunu wo ba wakoya will ato o se bi wura da chi mi ni wa mi brazi anu ya wo dia me pant ya wo dia ono o dia chira ni sister se mi wu a mo ba ha ya hwa mi ntuma ni gua ba wo ba man de obusa will no waye chese wo ba ne ka chira ni se wunya ade afa brafie bia unya ka be ma ne dia ntina me ma nani ate ene ma no so ani ate tubo so makwa japade ho saa we koko yi ene edan pie mienu me bo a koko eye 100 acres mra 87 sister 120 uja ma ne fa na ere uja we hu sisi ho so unya dada o kasa na o kase se we yefi ni so kra se we jana ware en wagu aware no kra na ko benya be ma obenya bi na no kra so ana wuti we hu ana onyame ana mi kunu no ana wonyame onu so we jao na minim se papa onu kwa ni fie na be ma de nsa ko so ko jao ba ni nguru bi da methodist ni wagumani masi o wi edi ansiye mi nyinni so ye masoro ba boss ye kire sa ya so fu mpanyifo ne ya papa o mu kire sa papa dwene hu ye wo ye methodist ni aye sifu makani ye no mi because methodist for em mema ne jaware mema ne de nsa ko ye nya ne sa so now se me de nsa ko ma wo tabi ensenso sanko enkoye wako fecha ko fa foforo wo so ande enka operisa o ne tan dia woni na ye ni baby a odi fa na de man no o sheda na danda ne ko asha na jana okoye yes wo gina ko si baby wa bra nya ho na asha ma na ko fa no o dina ko si o no ko jana ko tena baby ne de kakra wo mu so a wafa edan so abecha ma ne bi so so de ma ye ma dara wakaza fa da ma ne ma we de mre bi na ye hwe ya ware video a che the man titi wa ba ko se da mo ye mo amfre ye ye nso ni amu se mo ye omo wani wo ye dan na man wai wani wo ye dan na man wai na wa betra ka se mi wa me ni ba ma ye ma fari dia man so ba ton so ba ye den be man wo hwe the figure nyina kwase abuo ni wa draw no fini tv su ko sini mo were so kwase abuo no pe so obu ma ba be ma ye ka kire obu koto kwase a onyankopon obehwe wo to Medasi Papa Evangelist, your top back clinic, your health screening.
top herbal clinic ye health screening nyame ya adum a April bosome ne de din kan first April fiada edikosi ne de tosum ye no ne memre da so top herbal clinic health screening Mr. Wada ye hwehwe ni paduamo ni ehunu say yade bia ko hinta daachi bi wanhwe ye bepie na fe ade wunya enu nti se ba ne say ya bomode na fa ho ehyemu bi enyu ho enfemfiri mu ye number 1 herbal clinic ya abasobo ayaje nyasam ketoa top herbal clinic ye wo top kubewu ye wo South Junction ha Yeben Parks of and Gardens, okay? Yeben Parks and Gardens and Waterworks one Yeben Kumase and into Bombardier Nation so first and second April no and yes health screening no Bombardier se baby will be an a chichiri banchaye when you who every mo ya was South Junction Yeben Parks and Gardens and Waterworks wa and into bra Yebe consultation because when doctor lab test biano Yebe hepatitis B vaccination sugar test wojon so ni typhoid sickle cell bibia Yebe low sperm count win Yebe ultrasound scan and no wayase pelvic scan no and na fe brofa kase and also mo be me say wada and into Bombardier na bra and na Yebe diagnostic research and also ebekoso cholesterol cardiac urological scan and also mo be eno na ya hwehwe ma na ha mu ho no dabi tobo anonko and ti abere and ti Bombardier na cholesterol body fat no pajo wo mo doctor school akọ tiasia sa wan ko bi na mo de ba na ma je ready aba omo ha yi Bombardier na bra fertility ba ma physiotherapy ni massage therapy ni na ye be body fat bibia ti Mr. Wada tutumrika na bra sa screen no ase nyame ya duma first April and second April ya was South Junction ya Ben Parks and Gardens and Waterworks and nutrition so pa na ebra na be hwe wapomde ho ensemo ya bibia e che wo so wapomde mu afre 0244 373895 0244 373895 and 0545 467887 0545 467887 o friend top herbal clinic ya bejo so na yama apomodin ho afutuo kakra na so aba screening no Integrity Natural Clinic ya Ghana legend ya Bemensha Government Hospital ya Sambe Go filling station no edwede ko se memi da 8 a.m. to 4 p.m. Dr. Sante ayare sewura o Integrity na oba lab ultrasound scan therapy ya massage no ya be massage o ebibi drankasa ya yebi wo man Ghana ano ennam ya dibi free Malaysia Hong Kong Australia Japan India ene ye de aba wonama kwa ho yade ensan yade ana nompemu ayaresa bra Integrity Natural Clinic Ghana legend ya wo friend Dr. Asante was 0243 459385 0243 459385 ya bejo so Dr. Asante ni ayaresa ni kefa so travel to ya de wo ebetu kwan baby apeso ko bia mo obi nyi usika ni emwani so enti wo say te ko kefa so why process nama and go through ya kind usika ema okumasi emena high tension a kefa so frɛ 0278 902965 0278 902965 84 Akoma 87.9 FM program no Akoma mu nsam dwumadi me de Maa Akos what Pastor Julius Nka na nakua kokonka evangelist Samuel Mensa Nka na ye twa ye ho abatiawa ye ba ye bekọ ahoma ne so ne wadi nkomo enyiwa fidie no free ha Onua TV edem live. Oh Jesus. Asuo atware oka munyina ne fia dai akọ ababeto won hwe emfa de wo hoahoa wo ho nya nunti ena ne de akọ abeto obi sha mokyere Akoma FM hospital mpaso asesa ne 9 mienu aguru ba bie no na emom no eye adom arakwa odo nyame de dowo ni adum binti na sabre wote ne wote no enti ade asedame worempemu asiedu ene ade matwe de amponya nkrompo na ye fia da Maa Akos awia imagine adwa na kire se mene mabadwafo na nakua koko ena fe Pastor Julius Naba Evangelist Samuel Mensa
na Ishmael Haywood egyina yachi na afei so Walker Nana Yao ene Baluchi wɔn so chinchim afidie no social media na wawu ne se bibia ya kama enu nti wo wan me hunu bomodi anabra so na ye ko Facebook say ya wutimi say Maxwell Fiscally last ojina so say hi na Ima Ford say good afternoon Maa Akos. Good afternoon Ford. Kwaja Jason, good afternoon to you all. Kwajo Yajoswati. Sansuna Amma Jamfi. Wasi no sound. Me pacho mama Amma Jamfi sound. No want it. And Akwabena Kayla wasi hello. Abrantie. Ejani Buating. Bemena. Yechwa Prisenya Minshiro. Me unu say we the two fans of Maa Akos Day. Charity Foundation say time aso and na yenua be Akoma FM kwabena obenso the other fans of Akoma nsam wono so say time aso kwabena onyankrompon enhyirawo menua babena Jane wono so the ato happy home kuo no so was time aso nti mon share monko so na mon share mo hwe nyina no mon share na Ima Ford on the Australia Free France and Kwame Alex. Good afternoon Kwame. Nadra Amino ejina so Nana Henry Ochere Alizo was today is Friday. One also jina so Nana Shama Yanye. Ghana Kumasi also good afternoon to you all Konkwansa people. Yenina wa ha Grace Efia jina so Arita Bonsi jina so Mariam. Akoma FM. Also jina so Craven Roger Brown. Solomon Kwabenefa. Buadu Ebenezer. Isaka Amadu. Adepa Anji. Nkuruma Isaac Yaudonko wono so ena dan na Lucky ono so ejina so enu nti bomodia na wonso ebra so sesia na ebe share meso bomodia na share Facebook ya Akoma 87.9 FM na wa share YouTube Akoma 879 FM na ehonso bomodia na wa share ede amaye ewie isha so first story Piwak Natural Grow Fine Tonic na asoyen asene yenkwe na yemfiti enkomo twetwe no ase Enra Akoma FM bosse enne yenua ba ejapomo ba ye no ennenka yenua ba ma adomako on samson adomako ko beba na so osere kwan omo se nyame ya adoma wukuada ena omo betumi ama no bre samson afre aka kire se wukuada enu nti ye behwa nanim ye da wukuada obapa memo ha yeah na bokode pacho boko asuro ha say die se wo bi furu a na che se broni ba so se enibre has come enu no kwase broni brofo no na che se enibra ba mpacho ahi ujidi mpacho ya ko ka se Akoma FM do bia na ni abre pa ku na ni abre no on kasa boko se mani abre pa okay ene na Joyce Nyako yetie me pacho mani abre pa eni se me yamfantini me firi adwumako na mitu kwan kokro bi ayefre ho dunkwawo chechewale ena mikoshia abrantie bi ayefre no Denis Nyako ena yene ayekeka ye dobo mu na eye aware oye me ho ade o hye me kawa nyame adoma baba ako abema wanya mfie nson yete wa me fansa yatena se me nka no Akoma FM yes yatena na me hu papa na oye obi a oye kuadwuma ena me nso na me ye galamse eno na me de ko ho wonkwala me so wonkwala nti yakeka bo mu se ye betena ne ya ware na ya ye adwuma na ye nyina ya bo mu de ahwe ye ma nti metiase ma oware me na kuadwuma na oye no de me ko na fuo ma me ko hu se owo kokoo kakra ena beebi kakra so onyina si ho kro ehọ ye fro ba kapa onyina si ho ehọ kokoo ni nyina me ne no ena bo atadwe nti me ne ekoba ni nyina me ka kire ne se mini hye me ma me ba ne me nko Akoma FM Akoma FM asase a ye de ye kokoo a meye ebunu ne menya kakra daache me de ama mema na meta ka kire ne pa nti mi hu na me galamse bedu mi be baka kire me se minjai galamse na yenye kuadwuma nti metiase me kwa me ne na ekọ yetwa nsu efre no ofe me ne na ekọ yetwa nsu ko batam bia nti ya wo ma na mmiri bi obo mama ne se ne ma me kuma be de ya aba o se owo asase bi eye 8 post o de ma anwonafo bi na omo ye no omo ntimi anye nti opo bi de ama na me se o da meye
ti yakaka ya me se asase no mekwa animu ma me fa asase no bedi me nchen se maje ebunu nti ya wo ni mu na chese nukure ni meje asase no waye me ho ade me ye ne yere nti meje asase no afe no odoma me nka se wa moa me oboa me fi se me so ma boa no ma ne de kakra oye no Akoma FM 87.9 oboa me nti Akoma asase meje ya du me bi o se asase na me ka ho asem no na no wo fa ba tiene na ye fiada ene ye boja ye ene boja ye no ha ye shrof what e was suma sem Pastor Julius prayer marathon e ba so ene ye share first all night ase bosumbo nyina Friday ni all night e patase Assemblies of God na obi bana se o yira ko beti my friend number no 0547 8536 0547 8536 nipa nyina betumi aba be bompa anadwi me da se papa me hu se ahoma so aye hyenkrofo frɛ na so NSA ba bre na so ntimi srɛ mo a mo frɛ nya ye befa phone calls no na emom no ye kwatwetwe nkomo aba enti ye ba ye befa phone calls enti fa phone no eto wo hwɛ ye free crime ba bi ahwɛ bi afa phone no to ho ye ba na wa frɛ ne de nkomo me nua ba mabila Marco memo ha ya me de ya kwa NSA bo Ernest Herbal Industry enkomo pa ne de free hobre ye tiefo nyame adom na otwe awie ye ye wura mu ye wura mu ada kwakosi ya fofida ye dwada enti say we a long weekend na ye ba beko enti bema esese usiesie ho ese oboaboa wo ho oba nso ese so oboaboa wo ho ebinom betu kwan akodi weekends e wo baabi ebinom kwa akodi holiday no wo baabi ese oboa wo ho na utimi kokogye title no efi baabi a wo kro no na wo de eba asamba na meka Ernest ointment na fe awake natural capsules ho asam e de akire tiefo sanse wei na beboa wo amoyi kunimdifo e wo udwuma wudie emu ansa na meka ho asam no Marco number ni hia pa sanse me ma no besi wo baabi na bi asma wo patie no enu ho no mo entu frɛ number no a doctor ankasa bejo so nchire wo bi ohia bia no wo de bema e wo asam no ho me pa cho doctor numbers ni 0245 07 99 15 0245 07 99 15 ye ka ho ye 0276 53 77 01 0276 53 77 01 Ernest Herbal Industry number nam dia ma wo no Ufra ubisa awake natural capsules any Ernest ointment ho asem Dr. Wadaje obejo so se si ya ufra na obejo so no atwe nkomo na omini makoma wetiefo Ernest ointment ameka ho asem me pacho eyenku a eyaduro na esa honam ni yade no na sesesi honam no de ama wo eyenku a meka mfa ma obi bia titru wona tisika boden ekokoto enku bi obaabi etisika kase ekoto enku obaabi a onim baabi efre onim sane yete wobetimi kosra nku bi na ahya asese hwehwa ne honam no waboka asa akofa kama ne ho waboka tonku wasa akofa kade ama ho me pacho Ernest ointment a meka ho asemi eye haban a obode yade adem yen se yedi dua na ba na haban ye mfa se ho yade eno na Dr. Ernest wode aye nku di ama yen se ye mfa sisi honam nani enti wa ensansa bi yaje honam nani aboso eye pimples chicken pox ana sense nini bia na nsa bia se nipa honam me pacho enkunie ba kope Ernest ointment manika otrim na kotobi enku a eye papa enku esayade enku esiesi honam na so ne bo efu Ernest ointment pacho number ni bio 0245 07 99 15 0245 07 99 15 afa 0276 53 77 01 0276 53 77 and 01 Fresesi ana doctor eno entwetwe enkomo na Ernest ointment ameka ho asem mi wieye mama se esiesi honam nani am onya honam papa de ananti eno ani Ernest ointment me pa cho so de sra wotimi se kala obo ade de ma wa de fru na yem baaye no sanku no se o kala na yira ebeyina ba ba bia ko hye bi ebeyina ba ena o de sra enyankofo de bia esesa o kala no ebinum sra nku bi
na fo se no ho ahya se epopo wa na je se wo sesa no a na ba bi san so popo na kwa kotutom afa nipa no nam ho no so ye tuntum so ye kokọ okwa ne kala but next ointment de ebeboa empoase na nku bia ma sew kala no a chance so de next ointment eye wunku na de hwa de me se na wotwe mienu achi wa na be fredi ho adanse tuntum kokọ so a saudi yi na sa me no die ya mi tuntum yi enu kokọ yi kama next ointment na wotwe ne mi dware anopa na sapofa me kwache mu se nsa bi asi ho okay na me ba adwuma mu na David bisim table no so na me tik akra de yeso sei ma komisi me koduru fie me wura fi mu se nsa asi ho no mu na me sa ko dware sapoko twi mu ma nte hwe ho na me sa fo na ade no wai ayira ade anchi o ade anchi dano etimi ye no etimi pa cho modi na kopa bi to efo na ano so nam papa me say de ha dwe pa sense we ni ma bi ho no a omukala enu mbody bo ho no ho ye mre bo ho kase kakra wo no ho enti ehya ase se eba fa no honam ni nyina me pa cho se unya next ointment a ebeto bo ase ya yi stretch marks ni nyina fru ho ma honam na to so me se next ointment ho dance ye enye ne edi o enkofo na edi obi obeto bibia odi ho dance ye na doctor nurse na ngasa no on pa dance ye nke bank ehu ihe kasa ka dance ye na na ebebo wase adepa na ton ne ho next ointment na mami from nka awake akra awake ene siesie aware fontem me say ukoto sa aware bi ho na ntoko wo mpa aya bi sasa na anadwo tesen anadwo asem etade ntoko ba aware mu pa hwe ene ye nuanom ma no ene ma amenom no obibiro mogya ni e ma ne ye adwuma enti ba ko homabo a emfa ntoko ma aware mu bema na nya oba ko pepe kakra na de hadwen so oba ko bra na jo soro homachi kwatena dwomu kwanya no de kakra ba ye aduane ma bema wadi aye wafukunta ye na kodura na jo wantimi anya hwe na oba ne bu mfu sen brepre nu se ya ne sen se wonya awake natural capsule so a me se oba ne bre enye kwada sika de ye aduane ma wodi ye no obenya so mfaso esan se ono bo ka wia ene anwumra obenya so mfaso anajo awake nti awake natural capsules esiesi aware fontem eboa ema bema odwuna se bema na ye adwuma yie ema oba nso timete de timpamu de obabu am so pusunu tutino wo so no twetwe no fefiro miamia no ontewe so tia no nti so so witino so obawi so wimio so tiwa so dawa no me pa cho awake natural capsules so so memene a me se bema de saka oh zujasa na etekrete obra ko se me pa agro bisa ne yo say awake natural capsules me se obete de ejawa ajo e ma nkomo no so papa na enu achi no esan so ma onipa nkomo na ewo mu no enya hodin yie eno na meka se adwuma bia wo ye bia no awake natural capsules nti betimi ayaye ni yie esan se nkomo ana no ye mra nipadua na ego na onya awake esisi bre meka se ebisi immune system no enti ahode ne beye mu a na adwuma bia wo ye bia otimi aye ni yie enti nyansa wo de ko gudi mpoma gronko na mu esisi nipadua na nkasa edini ma ne nka otrim awake natural capsules NS ointment ni mienu pathogy number no 0245 07 99 15 0245 07 99 15 afi 0276 53 77 01 0276 53 77 06 NS 01 NS Herbal Industry ehun komo ne yedie the numbers na mde ama wo no me pacho ba bia wo bia no fa number no fresesia na doctor nkasa wa kra do beje so na komo bia so no di bia no wadi na ye hwe obi ebenya bia omo a ewon kran entie nie enkra do ne be kire eye Okashi drug lane na oduro Okashi drug lane na no bisa eye Kingswalk Herbal eho benya bi ho no afi Repash Ventures ubenya bi Tinated Herbal eho so bi ho no Baseline Pharmacy ubenya bi Nisi Pharmacy ebi ho na Rejoice enkrafo modie no yefro nkokofobia Gapsin Pharmacy ubenya bi ho no sanso na Delight Pharmacy ebi ho Drug Right Pharmacy ubenya bi Beno Pharmacy ho so benya bi na ofrodo ani akire nkoko Enkranik Kumasi Kwantimpon so mfimfiri ho no nkoko ukọ ho no so pe Owusko B Pharmacy ho so benya bi na fe Hillside Pharmacy na BB
pharmacy ɛhɔ nyinaa no wobɛnya bi nea ɛbɛyɛ nea ɛdi mu sɛ kurom a Kumasi kurodua mu ha no Dani Herba abusu wɔ hɔ no mo saa nso na Misty Herba wobɛnya bi na afei Kolinak Herba wobɛnya bi wɔ hɔ Habme pharmacy ɛna Chris K Herba hɔ nyinaa no wokɔ abɛnya aduro no bi anaa baabi a ɛtɔ aduro biara no wodeɛ wokɔ ha wo sɛ wopɛ NS ointment ɛna Awake natural capsules mamfa number na me sɔre 0245 07 99 15 0245 07 99 15 afei 0276 53 77 01 0276 53 77 01 Everything kan nyina ho nyame sha papa bila yada se NSB industry akache ne yakɔ no bomadi anabra so na ye ne woni nkomo sese ya na ye fast story atwa to emamo 05 03224 98035 obaso dada wodi ne ba bia frefre Maa Akos ma mejo so mo ano so na boni tell me yanko me ba so papa na sima o kan ye ko ma bi fi o ha no mbomfa obi ko cha talk to obi a wawu so papa no e through phone to obi a wawu no yi na dance so wo ma wo din sa ko ma wo mu na wo ma wu ade a wo yo ba na nya no obeja a wo nya so o so na jele do ba ni bi won fa ma me da wan da sisi ko ne wudi ni ba bia frefre Aku FM kwesi ewa taxi driver me kaze fi alpo. Akoma FM. Ma ko nse na obani company se bema no opema. Ama ku bisa ni bi bia na onya de ompem. So oni bema te na onya de ompem a obefa ma. Na bema ni ni paboni ti de sense. Kono irete wakoji lo wo so ko fe bank for na wa beke oban. E bema be ni. Ma ko ti bema on obumba esa brunu ya on. Na ti na ya pa de mako. It's Bemano. Yami and Sharp Papa, we didn't baby a free. Naku, star boy, Congo. Okay, star young. I'm more about saying Kawaii. Now, I can't say, no moon blame or bad, let's say. Obiti Conwa, Eco Fanny, Vitum Kranza, a buy. A caravan so college more on Coco. The Korea Siko Mono. Not obia or name say, or Ban Kunu, and your branchen, and above for Chocophobia. So, if you be a Cobana, you choose a common beverage like a Kruko who was any papa. If you can't hold on and can't go in. It was minimal for a ya. So, no Obamate. Number of Baselis come out. Number from Marco, Baselis come out Coaba. I, Namakasacon. Minu come up be a favorable Marco in the Ione. It's Baman in the minimum of Bobanquasia, Mofan and Famma, quarter from the Japanese. Papa, we didn't baby a free. Marco, Major Smira. Okay, Beman, I am quay. Marco, Beman, will you put your bonifa? Yeah, memory be the warrior and Patano. When yes, I know why no man by no Japadiani. I know no one or Japadiano. So when you put your book with the body, I would do Oba, Yana, Uba Bra and Koyi. So we know a woman channel, so Uba back with Jimmy and Koyi. And to put our more banner Japan be massive Germany. Akoma and Sharp Papa Menso Meda say one so Wabaso Ebiene Fiada. Na Enra Yane Yaraba Eddie and Como of Amefanico. Hello, we didn't baby a free. Hello? Okay, that's it. Okay, continue to you. Where is it? Obalo. Kata no doso solo what you could do. I have for the casa. Now, a Japadia, you want to bear man. Said your castle got 2 years. So I'm going to plan out or then a map and you can have a if you know, you can say, you hot cohort one. Ever you in Kidan, when you don't famano. Not your name quite easy to the other, so one family more balo. Now, about what Yame and Shram, I mean, for the chapter and a memra second story. No, so didn't baby a free. Hello, Papa was your bully, Papa B. Bamana, Mediane, I could see him to Cassette Seria Aboso. No money is man, said the man, Mexican. So, Nifia Ban decided we are not Kenyan dead.
so ba be she abi be ka te o man de ya mianim ni entwa yie se be ma no pene pa kenken de a don se so ba no fa ma no na oba ni so wo sugu ni mu ni ade nyina no e tonka ayen sa o hwe yie se koko so se de kura e be she to se yie me da se papa ma memra Winifred memoha yeah no me sam wakwa banso yeah no okay Winnie bona to fa kakra enra na oba ye no na wose de yin ha wo me ba cha me se me hwe me papa ye friend Mr. Apia Kubi na me dem beda okay enti enra wo a wotie no o kire nsem ye ka se ye behia o maame no kwasem ene ye maame e wo fia maame ma wa ha ya ena na boko de boko edanyame ase wo bai Winifred waka kire wo se o hwehwe o papa na mani hunu ne papa me pa chwan na o papa ewen ubetumi aka bibi kakra kire yen a kire papa ni nchi na ye hunu a chwa me da wase ni eti fu nyinara me pa cho papa no firi afija ase wo yoko na wo be kire ade wo ho enam teacher ni bi so na ma me hunu no e frɛ no Mr. Sapon eni nyina na ti wo sankore abu Akoma FM ba sa mi Mr. Apia na net wo ena nyinsen baaye nti me wo ye ni mu ho na wo se ne ta mo aso nti wo ko nti Mr. Robert na hwe me ma me ye den me wo ye ena obeto akrendo obe so na to Mr. Robert ifiri wo ko no na ye hunu na chiri kwan bi nti me wo hwa na Mr. Robert ne ka say wo hu Apia no na msiu me dasi nti me di we se ene wo se ko Mr. Robert ne ho nti ye kware papa no Mr. Robert na me ya anko papa ni fie ye be hia wo edum baby a abo ni gina wo bo the room e wa hia ti me ne be kasa nti ye kire na Mr. Robert ne sa afre me ene e ba antema baby a suofu ane balakas fu hia no o ka ni sie ne don ko gina loto no ka bi ho Mr. Robert say papa na so peso de akra ne ko kotu adwumem nka asem da nase ne dia akwa ne kotu adwumem ba anti wan kasa wo kohia be ma no Mr. Robert no ye dia akwa ne to no en wo discover into discover papa first pa no wo ye wo no ko Yehowa to ka em se me pe Yehowa ni a obetumi ne akwa ne din sawoso na akwa ne ko Yehowa akwa ne ko Yehowa ni wo mu a na akwa ne ja Yehowa no to wona me papa ne nkan biem ma odi akwa ne koto adwumam ni sika sem nyina wo gina ho ye bibia ma akwa ne ko adwuma twembe 1.5 years e wo ma me ko to me bina mbani dwala me busa so be ko adwuma wo sim niska me so de ko memo sika ne bi me men sika ne bi ko duru be wo sika ne nyeden enso no na mse de ketwa na eden e pekese so nya do wato adwuma no awie dia nkakra na ade be kon de be eden me be bo me ba ne sida nti wo mu one me kasa aso a ne me ya akakura ko fa na fufuo bi wo mu ye free me ya da kwa ba wo ma ba bia me wo o ma ba bia me wo nti mi so mi ko wura fie ka twom se enam dua so na homa ye den ehunu soro me na me akura me se nyam de ba ya ko bi ni no ti so ma gen so ma fa ne de o mo nye den o mo fa no na me kansa ba ne ti ase etu free me nchen ne sai ni pa ne ko ye den e ko tena ti mo mu anam ti se ne papa amane niska nam kwa nam sna sapo minisko nti so peska na odi aman memi bi mi pa agro na me didi me meto me ye brefo me debi am kasa me man wa benye ska me do se me miska wo se me na me brɛ ma ye de ma mo bi me ban ka chem san me papa abri miska me ne kwa me dwuma no am feska nam se ei me de so hwe yo mama sem be juska me be gina ka asem ya chem da mi sui ni suo me ka cha ne se enti me na me wo wo se de wo nya wo me ma be duro die me duro die me hwe die Kenya wa simbi nam sia sa me be ne kan sa che me wonanse fo ofie me wonanse fo ofie nti me kan sa man ka sa me so me ko roman na sori na me ko no omo so mo pe o mo enim adwuma ye eti ye ne ade pamfo e ma omo de daa me se me na me ka chen so me fa to bi be fa mbe ne ko tena me ho akwansi na akra ne bae o ba ko siada o so be dam se dan ade a chen dwada na pa na ye de na akọ Osuma mate afi de adwara me bono kwa twintwan kwa twintwan nam se aden nde wantimi anka ase bia nchintini na afofo no no moye no ono mkodi nkomo ntimi wona ge ne ba be kan se mama se wa misi no se asem se na eden e ku ntimi abna se onkobi nam se obi hwe no
de mani hwe na nti papa no me ne number ni mo wona me ne number me giam de dem de ma wo nti bre me frɛ na busa ne sɛ Mr. Robert na kola no papa wo so won frɛ ni bi nti sɛ no be da ni nyina frɛ no na bo no was na ne number we na me be frɛ me ba ka cha me sɛ wo frɛ papa a wa mfɛ nti no what deleting phone na free wo phone so what deleting number no delete number ni free phone so mama mpacho mi tie Maa Akos me delete what delete phone na number na free phone so me so me na me ni phone mu nyina mu phone na me ye dem me wisu bi na me ni phone eche me nya phone papa no number afi ode ma ye kwatwire gu won se wane ko cancel mu no ko cancel nti number afra ba ko pe word ba ko pe no e ma ye papa no number ni bi enti ya wan ye kurum na se ye kurum na wona na ne do to na ba na msme ndi nkomo se mebe ye ni bia eden abeto na mede munyina abe eden ebeba enti papa no wan onya akọ na yerenya stroke daden oni mi di nkomo kan bia kire me se yerenya stroke no ye papa de ne to no Mr. Robert ne de to no enti papa no so ne ye bedi nkomo enti papa no wan ye friend se ne yere no se ne yale ni mu aside nti omra me wo wan nwumra na be frame se me nkom ma me wo ne ye koy mama me base wani se me ka bi kire wo asa me bɛyi ni me kura da asa sɛm pɛn me kɔtɔ ne sɛ me ni yɛfuna me wo ba nti me kɔtɔ ba nam sɛm de bɛyɛ den e bɛyɛ me ba sɛ me ne ne nana na nkyɛ ba bia ne papa wa de besi nti okasa na nana ne nua ba etwam wɔkɔ frɛ ne nua ba ne yɛ de ɛkɔ ka kyerɛ ne bla na ne bla ne frɛ fon so me kɔ me nana ne fie akɔsi Robert ne fie no me hu so wɔ ayie na ase twɛn me ba twɛn aha ya Akoma 87.9 makoma mu nsɛm dwumadie no ɛno an yegu so a yɛde ma wɔ no ɛno nti bɔmɔden a na sese deɛ yɛyɛ brɛ no ɛnya ayɛbe ɛno nti agodie mu akɔnfoɔ same ɛchampɔn ɔne na agodie mu akɔnfoɔ ɛna ɛba na afɛ yɛde agodie mu nsɛm aba na mmom asɛm wɔ yi a yɛka no saa no ɛyɛ ɛnebresɛm ɛno nti yɛkɔtoa so na die besi bia no ye besan ama wo atimidin e de Maa Akos aha e Akoma 87.9 FM Akoma FM Jinsa Akoma e dansiona ye timidiatina all day